na me call nti me call no na me ka chen say akoso ade a o say wa je o pen na me say pen no meto ama nti ade nti na osane akra no beko na me twen no say me twen no say o me nkofie no wan ko na osane san baaye nti obaye na osane akra no beko na me ma me nua ba ko no ka chen say na obi a wo be ya de wo ne obi kunya pata na wakwa say be ye dey no ate akra no atofem ene me ofa asene say ko na me ma me nua na ka chen say de nkwase asem ne mo asem be na wo ye no ana obo me ma me nua ne dua na me ka chen say o mo frɛ me ka chen say sei no aye wa bodua anti me so ye family no wo bodua anso a me ye ni nye ho na me ka chen say ene on call ma me honom na me sister bana me ne solve problem na wasan aba pacho so san be ba o so on san ma o na me fa me phone na me miamia na recording bi wo so na recording na o ye na e kire say woni be ma bi na anyimti say o say nye be ma bi an ne wo nsem bebre na ma de ade so na mo pe ene nsem bebre ya bi ka woni bi mwan na e ka kire hwan pacho be ma no ena e ka kire oba na say ma de ade so na mo pe ade so ne pe me pacho an intimate voice recording na me ka kire me system say nsem say na mate me phone no so na me de ma adwunu yim na ti be 2 weeks na ofre me na me send ni ska ana me hon ma na mo frem say social welfare for ana o mo say me nhwe akra no nti ade chia me mra ti ade chia na me ma me ni me system ko na me ka chen say me ka chom say recording say ne we nti na mate a me ma akra ni sika no na nipa na one ne yes a recording no omla na mi hu de ebeye anase DNA ne ebeye na mi hu se me ba ne akra yi na me matene ho hwe no ya omo se recording no de omunti recording no na ye bae na omo ka chem se omo de be court na me se okay ti me hon man on frame se omo de ko mampon court na ye ko na me ka chem se recording se ni se ni matenti na me ma akra ni ska no na omonni kura na omuntie na ye be din ne ya omo se recording de hu hia me so omo ka se din ne be ya 6000 me so 6000 no me ni bi ana o ka chama so okay o de sa na waka de a me ni ska ni bi nti o de me hwa akra no ti me send ska e bia omo se busumi week bia me send na 150 be the man I won so man kwa adwuma na man 100 cedis ti o frame and de o be ka kire no ase ma sheda na ABS kan bi won na me pese de be ma no o frame and aso o di matem me so sare no so me pe na me team program na me say me de ba be down na ma bo am na ma ye DNA no okay me da se papa aje wa yes ma okay unu abe ma na sam no so de na anim fa ho ampa cho de me nim ni se one ne ko fa afru no ma me de Akoma FM 87.9 Kumasi ba 20 mon me frɛ me kunu na me frɛ me ma me na me wofa ene ye hia wo fi ode beto ode nyinsa ne bae bra wani mu kakra me wofa na me ma me na me ankasa me kunu ene etina se kan se ode nipa de yampo nyinsa de ode aba ye beje ni ahwa kala no ibi ko wie kra no ka so be ko school na ye be hwe no no asa ko ni school nti ye ne tina se hwe na ma Always. Only say that you go or sign echo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Only say yeah. 87.9. Okay, yeah, Akoma 87.9 FM na fe Onua TV. Akoma mu nsam dwumade no eno na wo hwe na utie no se won so wo haw bi be ma no hwe akoda no ana wo bi na afa wo ba woni no eko school won hwe no wanyinsa akoda no ose enya ne dia japade bi ne age ade afri mu nsam a se de wo haw any case no esitie bia no bomode a se wo de be ba Akoma mu nsam dwumade so wo Akoma FM na fe Onua TV ye wo kuma se askwa ye ne mo no city mall no main entrance and the dish ni munchi ubetumi afre yes o ba na ofom kwane a obefre 055-260-1529 production line no o ba na se wofom kwane a fre 055-260-1529 055-260
1529 wa wo so nim ha wo betumi aba straight ya wo mfrɛ woduru askwa na wabisa mall main entrance abronsan no ene mall no main entrance no na eti enhwɛ no wo bisa Akoma FM a obia ɛbɛkyerɛw no waba betwɛn yɛ na ya betie wasɛm no aha wo de wasɛm so ba ya nyi sika to aso ma me nti me phone oje ye call me aso no me hwɛ na recording bi was so na boy no yes ya me na nam call nsuo so no omo se me ne pemfo bi ada nti no brane anya ho amamre nya sa ada se obenya ohaw ana sa akora no benya haw nti ge no ka jen se ono de woni ba bia eba Point on FM and a midweek a Yukiada. Adumbi ad so yen so amasabre yenina no yeda so etem kwamota chemada ya bodwemu na yede aseda na emenya me ti ba bia wo bia do ka ye ho esanse ebre yi mu de na wahunu se braso se yede makosam dwumadie no ebre mo eno nti ka ye ho sabre na na kwa koko ewa ha Sanso ena evangelist Samuel Mensa, Pastor Julius Naba Sikapa, Ewahana Ishmael Heward, Ebomi Chidom ni Adontene as producer Edia Mejesua ene Marcos kayeho kopin se eye nomi ensa ebeboa yebema yemu eso na bibia tumi ayekama na wo hwa na wo message no so wo de aba na hyene so ene meka show say there are 3 types of people you should never forget. Enipa miensa bi ewo ho a eni se ema wo refi wo mo kra die enti ene se omo ya miensa those who helped you wo mo a mame wo mo a omo bua wo in difficult times wo mo omo bua wo bra na emu eden. Those who helped you in difficult times. Those who left you in difficult times. And those who put you in difficult times. Because each one helped shape the person you were meant to be. Wamumi ensa no ebia eboa wo ema wo hunu ni awoye ene ni awo no moye ntima wo remfi omo omo emre di mo omo boa wo eni se edrubra eho se oma wo refi wo mo kra wo mo emu adi emra emu adi mo no wo ma amoa wo eni se o refi omo kra ena womo ede wo shirt tibia bi mu a na enye eni so refi omo kra omo nyina bo ba medase Akoma mu nsam dwumadie no ena yede ebre wo no nano yene yenua ba ma ene na busua ehia ni a wodi nkan de asam ne ba ye na eye be ma no ye frɛ no Emmanuel Ako ono na di nkan de asem no ebaaye me bo ne tofa esanse ne abusua no dɔɔso nti me wie tofa bɔ no ano na kyese pepa na yekɔ yanim ebra yima na ɔba no ono so ede na busua fom ye no eka wɔnom ho bai ne ho bai sanso na yenua ba ha na nso ono so na busua de owo bi ka bia wose ye ma no time kakra na wono so ede eka bi nti na de na saa ne yekɔ no na yenua ba mai ba ye no de wakan kosi ya ne se wode na yire anatie na oba ne se woja no enti no ono so wode ne ye japade ne nyina ne se bra wo hia no no na wode sika akoma o maame titi sika 60 million and na de ye beka no 6,000 na ko wode kwa akopɛ ne plot 6,500 na wode kwa penny plot ato SC ni pie kakra
na wanya baby asese oduma kuma no mpagu nti oka kire bɛn na oba ne seda bi hana seda bi mekunu yenya warepe ne akoye baako ne saa enti no wodi eno kra de plot no wonya ntɔ me nso me de masibi medru lentil nti saa de a ene ma yentoa ye de yi so na ene me hye obɔ sɛ agyapade no mema enkrata ye bɛyɛ enkrata wonso wodi bɛbɛ mu a ɛbɛyɛ menu mienu ɛdia krata da so obi asan ene ade kakra no ba no de bɛ yare nyame adom ne ho ato no na ɛho tɔ na kyerɛ no na ɔba ne itu ana mo bi kɔsɔfo bi ho a na osusu sɛ ɛnyɛ nti ɔka ne kyerɛ ne yere so wonya na yere ɛnya mu no na ɔde abufuo ka kyerɛ ɔba no sɛ wɔanya sɔfo no hɔ korɔ de a ɛne ɔntumi ɛne no ɛnware bio obɛgya no ɔka saa pɛ na ɔba no sɛ mewura ɛne wei deɛ wode bankye abɔ hom ɛne sɛ waka ne saa deɛ a ɛne me nso mentumi woso wobɛgya me deɛ mate aseɛ ma ɛkyerɛ wɔ no ne ho pa ɔbɛyɛ kyɛ wɔba no se kyenkyena kye megya wadeɛ nkɔ ɔno na ɛka yɛ deɛ kora ɔsɛ maka nso menwe ɔno na ɛka no ɔsɛ masan a ɔbɛyɛ sɛ wasan kora no a medeɛ deɛ ɔka yɛ na megyina soɔ enti no sɛ awaregya yɛ no abade a ɛneɛ na asɛm a ɔbaa no ka yɛ bɔhyɛ a ɔde hyɛ no ma ne de ne werɛ hyɛ ne mu ma wɔno nso de ne sika hyɛ mu no ne fie ne mu no sɛ ɔse ɔmpene awaregya yɛ no so awareguo no so wopene so deɛ a ɛneɛ fa mekyɛ fa ma me na obiara nkɔ ne baabi mepa kyɛw ɛno na ɛde yaba abɛduru saa mpɛmpɛn so a yabɛduru nti sɛ wote yɛ a na ne saa pɛpɛɛpɛ nti ma mema wɔnom nyinaa akɔ aba biem papa memu akɔ aba ya ɛna yo ima memu akɔ aba ya no mami ɔba hana akɔ aba ɛna mu okay eti baba ne to fa saa no awie no ye bisa questions no de akɔ yɛ nim nti wobɛtumi de WhatsApp message aba na normal message bra dwumadi ekɔ so no na yɛ kenkan fama na no minya course bebre ɛde efiri ɔboase akaporiso ɔmo hwɛ yɛ mi wo fie no nkrofo send me message a we kan de wenim fo ɔba ne ho we nso kan de onim fa bɛɛma ne ho na me se mate ne nyinaa ba me fa nya adwuma mate ne nyinaa gwi a me wa mate ne nyinaa so me fa nya adwuma ebia na wo bɛɛma no wɔhyɛ da afrɛ me ebia na wo nso wo bɛɛba no na wo nso wɔhyɛ da afrɛ me enti de mo kan nyinaa mate na mabɔ agu okay nti de edi nkan ya me bisa ima wo na odi nkan de asɛm ne bae enti ba me ni nkan mi sa wo sɛ first question ɛyɛ sɛ wadama ɛbrɛ a woka kyerɛ wɔ bɛyi sɛ ɔnkɔnkɔgye 6500 no mepa kyɛ wobɛpagya mu because wagyegye adam dodo 6500 no ɛmfiri wo maame hɔ no wo ma ha na ɛte aseɛ sɛ sika no na wɔde kɔtɔ asase ɛsi wo fie mepa kyɛ ane kwa bɛ so na afa ka kyerɛ no ɛdeɛ na ɛsi yɛ ama woka sɛ wɔnkɔnkɔgye sɛ sika no mepa kyɛ na wadi nkan ahyew me sɛ baabi a ɔno wakɔ akɔduru ni enti ɛma me ɛnkɔ starting mfiri baabi foforɔ yɛnka ɛtiri mu yɛwie no a na obiara akɔ ne kura ase na wakɔ yɛ bi nam sɛ okay ɛneɛ me koraa mede sika sei akɔto me maame ketewa hɔ wɔ amankyɛm nti saa nnɛteɛ deɛ a ɛneɛ na kɔkɔgyeɛ no na mefrɛ me maame no sɛ meyere ba hɔ abɛgye saa sika no nti mo ntɔ asase no mo ntɔ woka kyerɛ wo maame sɛ mo ntɔ asase no na meyere ba hɔ abɛgye sika enti woka kyerɛ wo maame die nti a wɔyere bɛgye sika no woka no korɛ kyerɛ no mebakyɛ obisa me sɛ mede sika no ɛkɔyɛ deɛ menka sɛ nkorɔ kyerɛ nam sɛ o bibia bɛtumi asi ntɔn deɛ wonya abotrɛ ma menkɔduru nwiansa wɔmfa sika no ma wɔbaa no na kyɛ sɛ saa berɛ na wonya nkɔ Dubai na wɔ Ghana mebakyɛ ane ei akwasi ne menya nkɔe nti mekɔ no ti wobɛka da kwada bɛ nipa koro a olidi yɛ de yɛkɔɔyɛ no nyinaa ɛhɔ mu na mede 100 million ne sa gyaa akyire nti wo ma ne kɔgye 6500 ɛfiri amankyɛm plus the 100 million ne deɛ mede gyae sɛ blocks na wɔbɛtɔ mmiɛnsa ato so na ɔma mete asɛ sɛ before wɔbɛtumi ato mmiɛnsa no yiso mason ne sɛ yiso twa blocks 1000 na wɔ sɛ megya saa sika no ma ɔde bi twa blocks no ɛne workmanship dodoɔ a ɔmde bɛto mmiɛnsa no ato so ebisɛ data ɔma mete asɛ sɛ ɔmu twa blocks no a baako biara ɔmogye 4 cedi ɛna ɔmu twa 1000 nti ɔmo workmanship ɔmo bɛgye no no ɔmo workmanship ɔmo bɛgye sɛ 10000 dabi
100 million na me di ja no no eno na odi bi twa blocks no kura ye ba kopɛ na anwe gu hɔ a ye ne dia ndi eno na odi twa blocks no omu wi a omu sɛ afosoro e de ato ndi ɛhɔ no de na me kɔ ndi cement dodo a otwa ɔtɔ yo workmanship omu gi yo ndi emu no Dubai hɔ no na obɛka kyerɛ me sɛ omu twa nyina na ɔde send me that time na me kita ɔno ne phone wo yi. Okay, me bo. So 10,000 no na yedi extra blocks any ade ne dia. Any na 6,500 no so no dey be there. Me ba chaw eno na me frɛ me madam fo a me ye dan ho adwuma bia obo dan so ma me carpenter ni me de number ja o ha say ono no mre Kumasi no mo beto nkyɛnse dan no. Okay, into 6,500 your from chance. Me ba chaw ane. But 10,000 there for blocks ya ye twa na yedi atoto ansa na yede enua egu so me ba cha ane okay na num kura no na osaka cha nse sa 10,000 no anso e ma ne ho akyere no aka workmanship a ode be ma wo mo nti na sika am sisa ne dollar free akɔye no me fa nya hwe bi o ma wuro mo wie nti na o se me pe obi wo hɔ no mo na obe ma me obetimi ami aye transaction na ma ne nsa aka sa sika no nti me ne madam fo ba ko kasa no so ono kura so hia dollar no inti o man yire asende me yire sika na me ono waje dollar no ne ye sa kwan no man nsa kan sika no inti na no so na sika no yes about almost 40 million no so yeah almost anasa 40 million 40 million I bet also 10,000 1,000 I fit do 40 million 1,000 na person kan yo na me oh tu kwan ya o mu nyina wo ha obi ani ma kontu 1,000 o sisa dollar o nya that time okay what's 40,000 okay inti ba memra hana memra wo so ebra wo hia ba men wo bo na mane se wo si wo fie mama me da se pa papa we mi sia no no me study ni nyama bia na mse no me hu se wo se wo ba wala me da mi se mi no ye ba bla me ka se da ko si me nyame amado ma si biu me duru sei na me am ko chere wo ndi mu no na we wa jo so wutu kwan mse da wutu kwan akwa wo so ko Dubai na mse Dubai de sabi uko bobla de Dubai 3 months de wo de ko e de wo Dubai ho wasi meko madam fo bisi ho ye 3 months meko wo je ni visa to pa no ko oko mama 4 million eno de ma share me nsem anya 10,000 ya bida oh wo je de sa anya 10,000 mama hana ye pe no kure wo de sika be ni twa blocks no wo de sika be ni twa blocks 1,000 no mi anga sam blog mi anga sam cement nyame odua ni baka o mami kasa don't know wo so botua ka binya botre mami kasa se sika we wo se ma ndua nyame obedi mi no ntamasem enti hana o ma wo 10,000 ana wa ma 10,000 1,000 and what say dey work madam me ni pa no de mi ko Dubai no wa fa to ho ma wo me ni pa no de mi ko Dubai no tena ase ye nyina ye te ho ana madam fo ne ka ye kyerkyerem se sa 100 million ne de mi de agya me yire a odi twa blocks what is called I don't know to find and na even airport ho no kra na ye gya ye kwan ni city se ka me ho no mi gya uska yeah no so yes that time airport when say mi gya obe almost about 4 million or so madam for the price of money airport ho na me free ho no ana make an airport ho 400 yeah o de fuka abafie sika odi jam ya no la sika wodi ja wan sa wo ko Dubai ya no and 400 Ghana cedis na sa blocks 1,000 we dey try na o de send me we delete sa de ni nyina na o se de ti ekwa bes no wonya sika no de eno de se wo ka ne sanso a meti akonya so me enya wo no da me yi ano ama no but obi a watimi yesi dan ya do lentil de enka wontu me nto aso but mama no kura na onka me nka na na evidence no wa pepa na o de send me wo o ye auto train na to so nyina enti me ba ye no na me kofra me madam for carpenter no se aduru moso enti madam for no na lead me ona one ni me no Kumasi akoto njense da na bigu ho da right ana madam for ne lead me ni me ko timber market enua koto onua no ye de board dan so ne njense dan ni nyina madam carpenter no ne number enti or the 6,500 no na to onua to njense me ba cho da bi mi sa ni yi una to dua me na me to dua no ya akosi one to me na me to dua no una to dua no na o kan kura na ye dey una to dua na wo bisa mfra madam for carpenter no
Mumfra madam for carpenter no. Wo free Dubai buy no asa. Wo say ni na wo sa. Me pa cho free Dubai buy na wo to onua no na sa wo ho na asa dis. Free Dubai buy ye no. Ana mbeto onua no. Enti wo na dis ka no ko share wa. Madam for ntem ensem na sa wo to onua no be. Me carpenter na lead me this 70 million e din ga de ko ye anso. 70 million. Eti akire yi madam for ne lead me ko onua wura ne ho me koko free nua ne bi kan wo akire na me tuatua. Nchance dan 9 packet na me wo mkoto ye no anso. Me sa koko free 3 packet. And the count. Okay. Anna, we can grab that. Me ma wo to before me to be jama. Me but mama hana emfa. Me come see my job akra me jama. Nyama. Ye ka. Me ma wo to before. Me bo. Tama wo free Dubai buy. Can kra na me dey ade no na me nsoro. Me pacho. Me mra ade ni bi. Me say wo free Dubai e buy ye no. Na obayi e yare. Sabre no me boa. Me pacho. Na on tiapo. Na on and off or ha ne ho ye hye na de no hospital ye hospital to aso mprensa ye ko ba na wa ye okay e mu a na wa ye hye na me de no ko di de to so miensa na me ma abusuan ye dey e ba mu no di na on na form ba no aye on and off no nya to form me ba chan okay enti na me bisa ma ni me question na no answer wo ka kire ne se onyai wo no na saase ye wo koton ene ne fi a wo sie na wanya wafo de monto amo de ne so na ne beche mama okasa wo yetro chire mo hwe sa 6000 na wo kan sa tan wa wale mi o sanka mi o wen galis kare bija mi na so ko fa wo fa me chiri ko ma na mi nim wo hwe on te so ko do ba hu se a pastor man no ba ba fi e bia wo de mama mi asa no obesi Debbie mama enyen no kure yenko asa no ba ka shop se ma se se me hu se de aye de me beba me ni da so bia so enti me so this can be come this can be ja me ma ba cho mum fra carpenter ni ni sa ne se na no nwe mesra o ko to nche dan na bisa mo aka ne ma ni nche ne de na sinwi to aso enti come ma me ko this can pa bia ye di no ati me video call no wonu me ko nyana me ne kasa ko ko ji star system na me buy 65 and 60 was it oh yeah am za was it 65 am dia to ma me this can buy no no free carpenter ni no a wo ka ho asem ono na mi ko ku ase ne ko ton chance no den chance to bi e kakra mbo lorry fen kwa me na mtwai anso na e di begu fo ti that time nyana wo Dubai ho no Dubai ka chem so wo ko oja me 100 million e wo pro be so there be o impo 60 million po one fe nyana 100 million be ja me question no onyi ma no mama me say wo ka kire ne se onyai ne de no a all koto plot asie no na woni no be cha wo de like me ka say e be ye mu mienu mo de wo de no me nya me answer man ka ne sa wo onu wo ko ye no hu sa anu no aye den onu wo ma me sa direction sa me yes and wo ba sa na me to an kan kire wo de be ya ba de sa wo ma ton chance de ne nyina ye nye enti breban na o ka kire wo say wo fie no ene no ncha mo ko ye hu pepe se wo mo amane ya me da ho no me yale da ho no ene ohu sa me wu ti sa de so for so me enti di asam no odi nkan kan ya ansa because eye me nwanwa se wo na wasi wo fie eno de ben ben ti ase wo hu what plot o su fie what lentil enti o yare da wo no di enti no se chinchina ache munye pipes na nkova munyina da mama bebi am ko due na in fact nya me na de mba nkwa mu no nim se papa wo nim se me wu it wo di ka fam first one the chair no de wo de be call ye nyankopɔ de wo mpɛ bɔne na me nipa ba kan ne ye adwuma ni kunu na ebe hu ei na akuna wo ba wo so wo di na ba so ye me ya sa de nipa wo yale na so chinchina o me ba sangrata de yo de yenti me sa fa ne kɔ ma ne ho ntɔ wo de me ba first one data na me ne kan hwi wo hu sam yale nti wo pɛ so for so na chance na o ma me kɔtɔ ye nti wo pɛ so wo ya na me de kan da no keke enti o pa che se be ma no kra imano sika kra ewo mu a na che se ni sika ewo mu a ye 6500 no mama de mini ma no enye no kra da se dynamo plaster ho ya plaster 2 rooms aye toilet and bath una how many rooms 4 bedrooms on a big hall why na plaster ho obi am plaster ho inside no why na ye me na kwadi no eh akosi me wo guarantors one de kwadi loan me na kwadi loan de ma ya sa de ko da ni mo offer I don't know for kwadi loan de ma me la woska wo ka pre ja be ka so ni abrabona na me bo na minister da ba bia na da woska da na one farmer abrabona na me bo na me tu kwa no me wuhia me na me uti me me opportunities me wuhia me na me kita kora 60 air condition car mo na me bo me bra na ye na wo saka no bi na saka na me ton ye na me woska so da hoda na ba wo ba wo sa na me woska da hoda na woska da enti oba wo free Dubai ba na ska say the crown me ba cha me ko no me jeska o machi de me di na chi me ba cha o ma me nkai o so be kan kra me ko no de me di na chi
Eddie 120 million brand me say me fanya adwuma bi ma no eti me baaye na ni nyan no eduru ba bi ne na che say efie na ye yatimu no ne wura ne say oton fie no enti yentu afei oda fom enti mintimi mfa wo nko han dan ye nyeye da mre ne nso chance na egu ho ema ya boso na wi design tie de a awasa me smart na me castle dan ni mu na ye toilet and bath plaster 2 rooms twin light ne kura no obeka no kura enhoma no kura me ko free because that time sika no mu asa ampa me no na etua me ko tua bi enya bosia na mokwaje me ko bosia ba no no wo se anso na e kai de de wanye bosia ma ofa ma me ba chawo saa bisia okoje ade ma me no me wo ha na oka kire me se anyimpo amfa ma me de bo no no bra oka kire me se police ni bia be chia na dwumem na ose ne yare no wo ma bi wo suoduru ne yiri yare bi ono nipa sai so for ma me ne hwe no enti yanko ho na me ka se Mr. Brady my dry o miniska ana ose bisia kra wo akoje ama yakọ ana akoje saa almost about 72 million or so ana ye de call suoduru ho 72 million na wonim ne wo ho sky de me na mpia ye since oda ho ni nyina no se obi send sika eba ono ni phone so na hwan ne koyi ono me na me kokoyi nti me tu me me ba koyi no na sa won fe ma no ono ani ni ye de boy ho bra ono ani ya de bi bra to bo ase pa chewo ukoyi sika no a o de sheba ne nsem ana me ba cho ai me de ma no wo de ma me ba cho na ukwa hospital na bi ese kwaye laba wakwaje afri ho de akwaye laba se de tie nie na me kwaje na katua ana se sika ba phone ni so a me eno transfer gu me phone so na makoyi say bia ye hia we ana da ko sika ba wo no ne phone so yes because minimum say obey ne yade no ana oyade no sabe so sabe nya ado na eye stroke sanete ana sabe na ne tibia sitie no ontimi ngo e be sidan watimi a transfer sika because woko off kra e che ya sa na oba oba okoi wa bra na owoji ye firiji ho aye ba nyina na okasa papa ni say obebua me ko okasa me bra panin so wa me ni wo but true the picture yeah mfoni a wotwa ye afa wo ba yi yade ne ho e de ma me ne de na che say oba ni ntimi nya bibia me ba chaw eni ye firiji ba ye no mfoni nya ono ade kula na ba 3 months na okodi okuma ase no sa obeka ya me ne tena aka mu e ko bank e ma okoko yiska that time no hu ade o te asem mo kasa otimi san that time no nsori nyina ho odaka ni woda ho but wo the phone mana paper bank for ne the paper ni free inside the buy e ma ohunu ade te kasa e san ma ye de ni 3 or 4 months sika na won koje ye no e de ma no ode ma no hwan na use ye me ba cho e won ho na ye hia bi bia enti nan sika that time na ni pay ni ba waji loan dada anza na mi uni ntina ni pay ni ba 5.6 or so. I know the obi agi loan, we too agi loan. Yeah. Enti me pa wo bibisa se sika no mo kwaji ya na wo hwan ho. Me ba cho. Na wo me ho. Yen ka no kra. Me anya me pe no anokra no wo we just me ade ya na ha me ne say me bisa question. Na ubiti around the bush ama me bre na me besi so ebisa bia na wo ka che me say ya you be ka bia me nyi ni bi because aden na nokra ne wo ho na one kind straightforward na wodin nwanwa ya mesra mo madawroma enti okoji a sika ne wo ho okay me da se papa mame na be ma ne ka se loan na mokwaje na 7,200 me hu se no wani mo nya me fe na bora na se na moro ebo 8,500 ani me kwaje ye record anim okay na uma ukunu hunu se sa bosia no a woje ye no mo de ko dan nim me pa chan ono ano so da bi begu no so si asom je ko kwaje skana me pa chan ma papa se op me bisa ba na question on tia papa intime se wo sign on tia papa enti wo ware be say na no otie me fa won tia pa no de wo se me bisa no na say me ya me nka so won tia bo ba me kira say wo ware say nye say no otie exactly na je say bibia to chema ni padua ni ma na meboa enti say ya wo kra na wo the situation ni mu a ene oba no so nyare na bia wono so the same thing me ka chance oba to bo ase ma be ma na ni say won tia po ya dwuma no ya nya ne ba na be ma ye nim wo bia ye betua soka we ni adwuma ye nti nyame be obetua ye soka ti anye ni ye beje akatua okay
Alright, mami ni kai enko. Yeah, the doctor ho emransa. Power specialist papa family remwe. Doctor Kosuedua ya. Meda se anti akoso. Abusia yesa mama ha biem edeba akoma na onua so. Mo amoje bra mo hwe ye mutie nyina ye damase. Awie Power Specialist Herbal Hospital. Ya mame Akosua ya da no ne mo hie. Enen so nyame adom ene pa nyame de ama yen. Nubena wode ahye yensa hahama wode ahye yensa. Nutahina wode ahye yensa. Ye kan nyina frafra de sa yare no ene ye no obedi ho enkomo yin. Adanse no ba na ebantie pese won so tie yen na ye wi a wafra yen. Adanse amanfo de na migidi se won so betima dibi ama yeyin. Ebinum anante abre akina bre ene da so asa na so obi di ho adanse akire no de ne ba Akosua ye ho no enne wote asi wokọ baabi a wokọ bia efie ya neje ene ye pese ye de bre wo sem wo hunu chematie bia wo nipadua mu a entena honom emubobba abubuo entena honom toton kotokra ne bia na me ne bre na me fa ha na me kọ ha no mpene sen wo anya bre anyare a obenya bre wu etitie na hye no nsom ye wo Kumasi Feyase Lake Road adua ya junction yenso a ye wo Kwabenya ye wo ACP Road Power Bus Stop ena Takrade Anaji Estate Gia number yi na ye ne ho nche bibi kakra ye number se no ye 0244 54 44 44 22 0244 54 44 and a 22 ye was 0200 38 another 38 and a 31 nemienu ana edidi dwuma ewo yaso ye ho ye bebi amema mo WhatsApp plan no na mo so matimi afrem na buso ne ye tie ne ye di free ena kakra ne ye di nkoma de afa osa yamkuro ho na osa yamkuro no ye heada nkomu nkyerɛkyerɛ types a ye wo ye nim dadada se ya ka ho nsem bebre enti ahodo a ye wo de to eminimu osa Fiji a de to ye yamumu ye nim nyina diodonia anom ene ne yakeka ho gastric ulcer ya ka nyina bre enne ye hwe signs and symptoms eniema eba nipaduanum a ewo se wususuo na hunu se ade de agama eya ye ulcer bra wo nyanko ye test wo betumi azame ehunu bibisa nyame adom se wo so gye hu di se wo ulcer ne bia baabi ba akopɛ eno aso beba Dr. Akosua ya honom ɛhɔ ene mu bi ye de obi kɔ ya na yesusuo se yese jama eye duabo na enso na enye duabo na mame kan kire o se ulcer eye wo a ene ma da de bi ni se ebi ni se wo honom a on se aduane ne de eye normal se ekom de opɛ na oyem ye oya aduane tom so a na ye oya eye one of the signs and symptoms kire se wo ye nya ulcer na se wo bi ebio wo honom na wudidi a aduane na hunu se asa ema wo yem asa hyehyɛ wo bo because the rate at which anka e was a digest no entimi nya fast sa a slow digestion enti abasa hunu se aduane hyehyɛ wo bo hunu sa pɛ ya ye se wo ya nya ulcer anase wo bi ebiom oda najo a na aye se home asa asizi eso nsizi e kyesa wo ya nya ulcer ana wo ulcer eto de bia omfe ne omfe wo kyi hanom no woti yaw pa severe pain e wo honom ebio wo honom a hu se utiri emutimi ye dududu utitimi yo yayaya afebedu baabi no bo se usi utrase a na se utu ato na wani so brewu sa ne ma meka nyina no wo bia enkyere se ya bodua na mum ulcer e na eye wo no entimisra wo hunu bibisa e wo nipadua no mu a utini mu aye don utino eya wo ya woni so brewo ene ho krode ba no bra Dr. Akosua ya ho ne nhwe wo e wo Kumasi Feyase Lake Road ofa kwantempo no so a wo do so besi e wo adua ya junction Kwabenya ACP Road Power Bus Stop ena Takrade Anaji Estate eti osa kum nipa na nya no ku na kum nipa muni maame Akosua ya dada se ye ka no se yenka brebo mu yare se de ne sade adosom se hepatitis ena aye no Ghana ha oye number 1 abasobone dosom they are there ena wo kidney problem o sa no wo problem mu bra na ye moam afa yare yanka ya brentimi tutu din de here ne se wo hunu se chematie bia ba nipadua mu no emfa ne da honom bra Akosua ya honom de ma Akosua ya da bia nipa ba ho a
yɛnya results na amanfoɔ ba ne sɛ woba mfidie ne yɛde hwɛ nipadua no mu na yɛhunu yareɛ no a ne yɛ amowa no aduro ɛno ano no yɛme nti wo bɛtɔm ɛna bio woba hɔ nom a consulting rooms no yɛwɔ kɔn no sa ɛnan nti woba a wonsɛe brɛ wɔ hɔ nom womma ne agye wo brɛ abɔ so na mpo woba na sɛ wobɛsɛe brɛ na wonya ayaresa a ɛnyɛ no na wɔhwehwɛ ɛna hia wɔ na ɛso woba a yɛma kɔ ntɛm sane sɛ adɔktafoɔ no ɛwɔ hɔ nom a proactive yɛbɛhwɛ no a ho atimi atɔm yɛserɛ wo yɛ number no nie 0244 54 44 ɛna 22 yɛwɔ 0200 so wɔ hɔ 38 another 38 ɛna 31 anti akɔ so yɛnsa na mɛkɔ no yareɛ no deɛ abusua yɛka sɛ yɛka yɛ nkɔ nɛ nanso yareɛ nka yɛ mmarima mo deɛ yɛ a modwo nso ntɛntɛm berɛ a w'ani nna ho soɔ dwonso no de wo nso nanso wonte ne nyinaa bra yɛn nkyɛn ɛma mo awodie mu mo menses mu mo nsabuo kyɛ sɛ ne nyinaa mo de mo mmra ne mfa mfidie no hwɛ ne yɛhwɛ deɛ yɛ yɛwɔ nura wa adwa soɔ yɛwɔ adua ya cough care no me se me hu na wa adura ɛyɛ adwuma sɛ adua ya cough care ɛbɔ wa adwuma papa wo de sɛ wo bɔ wa wo hwene kata akyew bra na bɛtɔ bi yɛwɔ tonic ne wɔ hɔ tonic ne yɛ mogyaduru a ɛyɛ akoma mu adwuma ɛyɛ ntiri mu adwuma da bia yɛka sɛ wontini no ɛtumi ɛdi afirisane a ɛyɛ mogya na nam mu kɔba ɛba saa na akoma no so anya ahoɔden wotumi didi wotumi da ma nipadua no yɛ fɛ ɛde yɛ tonic ɛna meka mfa ma wɔn ne malamis no wonya malaria na wonu sɛ wonya malaria wayɛ test bra na bɛtɔ bi wode kɔba bi atonto aduro bia ɛnyɛ na ɛna yɛwɔ ɛskɛ na ɛyɛ ɔsa aduro a ɛwɔ dwa soɔ na ano baako mmienu na ho anto abra na yɛnhwɛ because bia ɛmoa no a ɛde saa ɔsa no abrɛ wɔ no wɔn dodoɔ no woba ɛna yɛbɛtumi aboa wɔn afei yɛwɔ adua yɛ agyiri kagyiri mɛma duro na so manom ɛsiane sɛ ɛyɛ ntiri mu adwuma yɛsisi mu adwuma nti woyɛ bɛrima nom bi ɔbaa nom bi na mɛma nom a ɛma mfasoɔ ne dɔɔso ɛsiane sɛ ɔtumi bɔ adwuma ɛwɔ mpam yie ɛno ne nya na baabi ɛtonto aduro biara wodeɛ commisty colinac fred mens baabiara pɔsa Herbal ɛwɔ murom udumurom a kei wɔ Methodist asɔɔdan na ɛwɔ murom no ne nkyɛn ɛkwan na etwa ntɛm abrosan no so pɔsa wɔ hɔ wobɛnya bi atɔ monyi number yi twa toɔ na mensɔre na nte akɔsoa ntoa so number no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 another 38 and a 31 and akɔsoa kono je WhatsApp line ne mfa ma amanfo na yare bi won mabusua wo de ka akoye test na wie results na ba number me de betu dwai fafa so man e WhatsApp line ko a ye voice ka ho yare bi wo so a e visible ade ani hu no te sansa gugugugu wo kompo hawo wo jaw na ye moja wo mu ye ne WhatsApp line is 0555 79 78 another 78 0555 79 78 another 78 onyame na sa yare onam akoso adua ya so ye niam akese bra na so beji wadanse nyame ensha papa mira eya Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na fe utie no ma memra obayi so sa loan a okogye ye no eno na mode eye efie ni inside abokotena mu no me pache wo sabre ne de na eye bra na wo ho atɔwo aye kakra na ye but na mitimi kɔ adwuma okay enti sabre na oyare ne nyina no he na mo na mo te he na mo han da no han da me na me han la so na han ma me sasam na ya na oka mi ube ho me no na mkita single room bedroom flat ana ukuta tu ukuta baba ma me sister fie me anam to asase ni si dan no mitimi sesi ye ntimi na obi nche nti na akoba se oba ne benya ba bia dade a ene na yen stay sa 2 bedroom no ne yemfo so nye sa edan we no before 2 years ne be ende no ne yatimi awie ye de ne se ne be ya oba ne benya ba bia da na oba me ho no na 1 bedroom flat no oba ne nya ba bi na nti na o se ye de me de ne mahan na me betena wo de ne me betena wo de ne mahan no sika no mo de yare ba chodan ne nya me de nti ya me sister nti wo de sister de de ma no o se papa be tu na wiakete ya bra me pacho ni na so o ye papa me pacho ho ne de me fa me da wo me betena ne ma ya Akoma na fe Onua TV this sister proud ni tu ma me ba kokora wo tu na fi ni fi me ho na o se
I feel I may add more who say so confusion 100 million na me come the man and no na Mrs. Taniminya confusion wo ho now the 100 million there says can na what dey ma ban so catch your sister say sika no dey ma ban any man ka jira say me dey ma ba na me dey koye adwuma ama oni oye say yem fan kotu asase bi ho ka e wa akra and now the ma oba no na odi woro no sika ma it says can me di ja akire o ka enya and now odi ja akire won kan pre says can we musa wa ka sa mu sika odi 6 million ka odi pa odi 5 machi ko odi kan kra odi won kan kra na at the end of the day you see say no matter no me ka so say 100 million no na ye car ni sika ni bia car na wo ton na wo di ko Dubai no e bi na wo de to ho me ba cho car no me ton 200 million there be me dey say you see ton no kra dey ha me but the emfiti ase o ma meti ase ne say na sisi akra wo kai say car ni sika ni bi kra 100 million na wo di ja no one kan che me say wo sister efie sika bi o say bi me ba cho say sika ni nyina ne da ba bi wo ne nchen e da me nchen ngudi na say sika ni nyina da ba bi e untouchable boboa nti edru de e den na akoba say boboa efie wura na ba say ye ntu papa nyabuto nti na wo say me pe ba bi ma yetena me pa chi wo me bo wo sister sika 100 million any car ni sika 100 million 200 million ti ni na wo ba no me ba cho car ni sika no bi na me use ye ana me di wo 60 ma kwa abrochire me di 65 ni ko ja you krom say yen toss ase no ma me di 100 million no na me pane ende ma no me hey they say wo sister sika ka sika emu de hin na apone ma me ba cho ono anim say me nyo hwe eye car na me ton ye di bi tu kwan ya me yi bi enti en kan che ne say me sister sika no a ode ma me say me fa nkoto yin no bi na me de ma wo kasa no wa no aye mienu na just 200 million na na wo ba enti wo sister sika ne de o no 100 million ne de wo de eye wo ne ma but car ni sika no according to wo e bi 100 million na adija ba na me enti ase esa o kamo me adwuma ne dose so de obeka bia no me kai pa me kai enti pacho loan ne de wa na wutua ho ka me da so kura tua me yempo se o no na tua ho ka loan no me pacho ai oba no na tua ho ka but no mo de siesie fie no so siesie fie de ko so oduro mo de hwe ho yare bisa no me wo ho no ka kire me se enti wa na siesie fie no ma mo kwatena mu me pacho fie ni me na me ye na che so oba ne yade no de oba ne sika na mo de ko yade no me pacho yare animu no ena fie wura ne ye se yentum free ho nti that time na wa sorry me sorry dware ne chena tade ma ne ko adwuma because say man fa na nko adwuma na ye be yi nadi and you kan nti na me de ne koba opon anu makofa ne na ba and oba sa no de no kra na wado eti emu no ana obeka say wa shia police ni bi wo na adwuma mu ana police ni ne say ne yire yare sa yare we bi e ma sofu ba bi wo so aduru ho ba bi fro nyame nam wo de eno kra de ye ka se akirekire mu se be hadwe enti ni nyina akosi say loan na wo je ye no wa fa nya fie no adwuma na wo de ko hwe ne yade ye sa sa na tie sa na tie so do ko me na me ne ko ye me na mpia ko ka 5 million me am sika me cash that time that is me pacho ma ba ne nkasa ma me 2 times kasa first one me na me fa ye ye toss me no me na me fa ka ne ka ai I can't say a home car, but we now to petrol we can make the okay, Sabra now yare and we sick be answer not be man when a war. You then a war when you have fiscal cash on you now. You treat your son. As you was saying, no, me, I'm combined. If you want to start this way, no, a dear buyer, I figure ye, I'm saying me, I feel a man in Cobang in you. Yanka some come banging. Make a baby a call ye. Yari no na make an also, we are in an next can call bear man ho. And a high tea be beginning tea. Me who fast when yes, says a can go one. Sadis would a question. That's 2 million I work on. A police na me ye. That I know a comes I mean I work on myself. What a horse I don't want is can send buy me phones. A better one I is canning you. Mary. It by 80 something million. And I was a man. This from million I say. You ma talk and someone what the edge more. Okay. A payment made for 7,200 to Emmanuel Akoma. Okay. Date no. Thursday, October 10th. Yes. Na about 12:10. Yes. And oh yes, 72 million. You know, I know. Okay. What's the question? I was what the man about the question we are. Sanity, you cause Swodro. You the cause Swodro that Mama, Swodro Hona, your coin. Because that time, no, me, I want them winning. I'm recording. It is Swodro, no, Copper,
And I'm saying, me can be car. That time, me can be car. It's not me South say, me bo. It's not me South say. Who fit Dubai, but this castle na wo. Maybe that's paying guitar, but na me just go. Yeah, we jam ma hwan. About your name, I am a services can. Oh, bank. Okay. Tina we sika sa wo bag na na oba no because wa hwe no eno de meti ase wa yare wa nyu boni aye na na oba ye kro kan se wa hwe no wo kura no so kan se oni ni mienu mo hwe wo ba ne pa na de na me ka nyina ne se ye twa na me ko first ka wa na me ko first ka wa ha ne nyina na ye ba ne sika sika wo de hwe no na me ka so oduru ho no pen na sa sika ne ba ye because ha da no odi so oduru ne ba ye enya so oduru before ye ba be ka 7,200 Ghana cedis kura ho asem no na sika bi ana ebe ba ne ho no sa be ba wo phone so ana na sika bi ba wo phone so no transfer eno so me ko bank ho ko ne wo ya de ya na ade hwe me ko bank ho ko sika na ye ma me physical cash o ye de to ono ni mobile money account no transfer na what dey ahwe no o no so transfer the sika ma na wo se me de share wo tie no na me person wo je cash o don't me for but wo kwa so nya wo kwa pokra na wo hwe wo kra no so na wo kra no so me kra no hwe a wo hwe no no na ye gi ho ne ntade bi a na ye digu no ho nyina ayera a nti ekototo ntade bi ano de minyi bra ne buni aye gi ho no bra ne eye ne best ama me kra me de ne ka okay meba ma yenko baby a mokọ sensan enkrata no edan ne ho papers no na ye besen aba sikasam no de ma chechire ya emu ama yehunu but ade ba ko na ehame ne se adan na bra ye yi ba no e di free g no meka se na no wo kra ne ba ye wo ka se na o han afie bi edan sen ka yemfa wo oba no entum se be ya eho na ne nuanom ene na sefo wo Kumasi nti ombenya brahwe no but the brown mobile hospital not just way you oba no crowd in that came very good I didn't see that yes I did me ba cho me ne oba no ne papa nim situation a ne wo mu sa abre no na asori fie ho na wo da no na akoye se ntokwa bi wo sofo no ne mmia ne abrewa no obai ma me ntem a asa de confusion ba enti ekoba se ma me ne yese minyina ade ma ne minyina ade ma no na obeduru hospital na ma me ne mpese ne ba ne be sa akọ back to asori fie hobi ana ni nua fie hobi etimi bo masse be ma na mane na ebia onka no kure ti masse be ma ne ma hoden se me na me de me yire me na metumi take decision no ntimi mfa no ana me yire nso adapa me ntimi mfa ma mfa nto abonten na waden na wone wo kura no eni hu nkomo se bia sei na ekoso oya me kura han fie no na me ba to na minim se okohan edan atre no ne masse be ma ne ka se enko okohan edan eno ma ase be man se won ne be kwa akokasa that no me na be duru bu ase awie ahyase no wanka nchem so ko han dan se woni ni nyina oye wokra but wokra no so show interest papa se dia se bi anka ono so ayire na yare na won so bua ne se ya bibi ni a enka be bo na mane aden na wa mo na mane se nko han fie no na emom se ni na me de me yire kro me pa chao ahyase na me fa no wanka nkyere me se ko han dan o se me nsanfo ne mra asori fi ho anase me man na hospital ho bium but na me na me yire na dopa bio a me ntimi mani mpia bonten eti kwan bia so o se me family ni free ya yi no de a ono mpo na frame se da ya yi me eti be family ko okay dear me I put it to you okay se eye krata no a na wo pese oba no be sainti ena na wo pre wo ho di na yi na free hospital ho e de na back to me ba chao na nya krata ntia ebia na onimi se oba no ba bia aduru no wo hwe ne situation ni se de ebia woda ho no a wo bewu enti wo anya ne ntem ama wo ne na ama mesensan ka anya sa na tie oba na busuafo ni se ono na esi ne fie wo anhwa na wo ma me ba cha odi etie nie na maame no oda asori fie ho ni nyina no na oha wo maame ne sofo no ne onua ba yi ntemu a na didedede ba eti na maame ne hya me se yanko na maame ne hya me se asori fie ho me nko yi ne ba ni mfiri ho eti maame ne maame strong one se me de ne ba ni ko asori fie obi wa oni me eni ni ye kra ji ni free ho ko bo ase sa na tie ene ma se be mai ena ji ho nso a ase wo ne se yi ne ba ni free ji me ba taw na me ya yi na wi a ma me mfa ne ma mo asori fie obi me mfa ne mra bo na no wo parents because de wo kra no ma yete ase ne se ebra na wo wu suka se bra wo yire da hospital e ka no e pile up enti wo no kra no eye ne se wo de
ma monko na omo nsese se bosome na oba no ada ho ene eka no montwira nto ho na eno de amu nyina mu betwia of course na enna kakra no obeda won so ama doctors ahwe no ma ne ho ato no se ya bosumi mo se ya bosumi nsie o eka ne ba 10,000 Ghana cedis kra no a mo fa nto ne tiri so obetwia me ba cha enye no kresa ayeme ya so wantumi amabi ne enye no kresa asam no ba aye no me ba abo ase na me yiri frame se da ya yimi o enti woni wani nkobo bi asa wase no na me kura no one ne yire no the sister omo ba gina to asorofie obak me nsamfa ne mra one ne yire ke me ba cho ane se obeka me nyim se onka bi ma me nsamfa ne ma omo wo asorofie ho ya ni dia da nti bu mfa da me ne da na omo pe no da ne kura yam plaster mu nto mo ne fie wura na ekokasa nto mo di nka de na koto asorofie no ma to omo bo ase a plaster edan no mu abo ceiling so what you say ana enkomo ho a me ne papa die that time no me sad no ko asoro fie wa de ha obeba me dia me asoro fie okra de nya ho na me gina good enti na asoro de ne ba bo ase asoro fie ya the stroke etra hospital enti asoro fie okra de me nyin free mo ya me kan say ebra yeyi na free g no sabre ne de ono na ni wonti na me ma ne so bebrebe no because ne ya de okọ off enti ne ma bi ho anu wonim me bisa say g ho no na doctor na a discharge no and I said mu ana na mo person yin doctor na le yi no adan na doctor say ne ho ato no mu yin no ana me ba cho ane doctor eyi no obai me na mababo ase obai ana frame me say da ye yi mi o entibra oni ni nua omo ka akire no ote na ni na ka akire na wone ho ya da ye yi mi o enti be yi enye ono na be ka se ye yi no sabre no kwa de ne ho to de oda ne ho e na betumi afra wo say me kunu anase ho anwan ye yi sister o oba wana na da no sabre no kai ne ma ye ne ka no kure wo sabre yi ho enye wo na ofra me say ye yi ntimi mfa wo nko obisa wo ya no mani ya no me pa cho hwenya ni na ka obisa no mani nka no kure obisa no anu ama na ka no kure ka wo no kure pa ma me pe no kure doctor say obeyi me ntimi mfre mabusuafo doctor ni so obeyi o na che say doctor no na ka che so obeyi o ntimi mfre mabusuafo okay me fa phone no na me mfre abunyam so doctor ni so wayi no it's doctor no na discharge o enye obi na ma doctor ni pressure say yi me me ho de me hu me wo ha no say yes me me okay doctor ni say yes me you and na doctor ni so wayi me pe no correct me chin say me na ayekuru twetwe mu na ade an check for am ade tia no so wo beyi mu no mbe me ha mitimi na entimi me wo say esese me you wo say esese wo you and we you ba me fa phone ye me press ye me kunu na e ko sabre na ye yi wo sister wo hospital na wo ho anana ni ho be ba cho anopa no na ye ko ye na me ko pepa no ho enti ye bedu fie no na be ma yi fra me say ye yi nam say edi enti na yi no obi aja twetwa no ya ko ya ne to surgery di achi na doctor yi no enti wo boa enti mane na honom menene preso me hu an say what ye mfa sika na me ma me de ma ye no 20 million sika mo ma me de ma mo say ye di be yi no say me ma me ko pre sika e ba say si ye yi no e ka no ye di betua enti na sika no wo me ho e no ofrem say me fa sika no me na me say me de isia na me fi o mo ba de me ntimi ma enti me de suma me nua bi afa ne Sarah ono di sika no ko ma no wo di yi no me pa cho na ye yi no na e kare nyina ye sen 40 million 40 million okay enti mo support okay 48 enti mo support 2000 mbacha e na mo kura na so bo a obi no kura na de me kura na de o yale ya no o yale na we no o yale na no nyina ono na na etoto okay all right nti munim na de na mo ni na chi na anko na ma anko hwe no wo bo ase me pa wo cho je nti a me mani na chi ni say tama na me nua ni yale no bitwanti ma nti mbo say ekwan bia so mehwe no ama ne ho ato no enti me ni ma me fa adwene ana ma me say yes doctor anya doctor yale na me say na sadia me na me din ka yale ye sofu no na hwe me na me say ma na sadia sofu no hwe me ya fa no nko na won hwe no obetimi ahwe no o yare stroke me dem anya le stroke dia ba me yare ka dem enti me yare na me yare ye no sofu no na hwe me enti me ka hwe ni say on ba ne ye de ne ko ye enti ne kra ne enim say stroke
enti e kire na doctor na stop no ka say wa ye bibia honhom je ne nyira wi enti ya fa no hospital no ene ye de no koye enti ye de no koye no meme won kura enketo a enti no ka say ye yi no no ene ye say na sa dia on fa ne mra bebia mete ye no e da si wo no mo no metenam na said ye betimi ahwe na se metimi ahwe me ma no so aka ho wo se da wo de na de ye ko 87.9 no betimi ahwe no ama mi kunu ka je ne se ma on fa ne nko enti wo ma ne na ho no mo je obe yesu ye yi ne kura no kan che doctor ne se ma onyi no na ka bia ba obetua ma ye nhwe no na doctor obi a yetimi atwitwa ne to sisie ya de chin ye yi ne de on de onyi ntum ade na mobile man kwa nko hunu doctor no say bia mo de hye no mo hunu se ne ho ento no nti die nti na wo pese wo yi no pa cho sa tam se me maba me wo efie e na me kuru nso oye adwuma wo abi na okọ se mo na mo kotu aka no da bi se wona kotu yae papa yi ne kotu yae se wo si doctor ti ye yi no sika no de send na na okọ hospital be de ma me nua ba akọ na ko ye unia no wedding fee say sara wanyi betwam 40 onu 40 enti se okọ na sister ho nto no ni yeyi no na wo so obi sa doctor sa de nti no wo yi no abra mo hunu se mo nua no ne ho nto no se ode kwa na ode koma papa no eja ono na dia oze bia oye okay enti mna yeso wo so obeka kire me ma me kura bisun e ma me ne papa yi ekun ofo so se ade na wo ye sa wo se wo mo tam no kura no se bi wo yi e fa ne se be chiti a oda so no na omusu so mu ene de ne to ayi na se nipa ne ho nto ne tini kwa se doctor yi no oyi no eja ye wo no ana ne doctor ne kwa kasa ye e ma ye yi no me dem na wudu se se obuka so me dem susu se wo no ana ma e ma doctor ne yi no ono doctor ne kwa kasa ye na me ni ho na me obo ase oba yi na frame me se doctor ne se wo ye ona ne diga kwa kasa ansa na me tu ka so ntimi ma se wo bia ya ne surgery no to ade chin ya yesi ye yi no oba yi din ka ma information se ye be yi no ena omo yese so nurse ni no so oba ka nurse ni yese se yi ne ne de no ba fia ekuro na ewo na chi no ebe ku no ana ebe pra no de agi se omo twetwam di animre nso oba ka omo me koto aduro bi bai me de won se na be obetumi ayi kuro nani ne ye ba yetumi ahwe ne ye ema nakọ de me wanwan se ena ya twetwamu na eye fresh sa na ade ya chi ya yese ye be yi no ene na menyi ni no me de minim doctor se adwuma nti oni doctor ni na ko kasa se bia ebesi na me na o kasa doctor no minim so yekokọ na we tuntum oni mo no nurse fo no ana me no mo edi nkomo okay afa dia me ba so ni efie ni pipes no efie no enche yemu okay fa me din ka ho na ye so fa we din ka ho adan na ususu se e bia ba no yade no ba bia na aduru no obewu me ba chawo sabre na ye ka no na onyare me ne ne ka se yenko ye people so no na onyare wose ne yare da hom me ba chawo da bi ye ma ye sa no me ba o de ma mi sa no ye ne ya ma me ba chawo 87.9 se wo se wo yare da hom sa na wo ka kire me ma me so fa me ka on da nwure so busan for be pam me ba chawo wo yare da hom ane ene wo me ba chawo ma obai me ma wo kasa che bai me sra wada nti wo ka ne dia ma ne nchire mu odi mi ko first one e pam no na ti no nka se o ma me ho to me no papa na ka ne se o ma me ho to me ansa but still o ma me no ma fa me ka hu obusan for pam e dan yi ma bre wo ho sa nti one day ana pa wo pega me ne dia tiefo ni ajafo pese wo mu na wo ba be ma ne ka ho me ba an se mu pega na e ba kra me mama na mane na se ba ko mo de dabi to bo ase no nti na ya na mani ya bre no ba ko ya wo de ne to came from the bank no wo kra wo ka se bra mo ko bank no wo yire no wo ntumi na ntinti ka mu na bank fo no kra exactly etu obi a wo ntumi nya no ho hwe no de di nkai se mu pega no mo an pega no wo ka se mu pega no meba me de ye pese ye te ha no sister ewiase e bia me ni lie detector ya me di behu sasem na aba no o twa ntro ba de obia de obegu obia no ubetwa wisisi obia ubetwa so aba woye obi ya ubetwa so aba enti nya bia asem no asema ba hunti ena me ko kase se ya na se ya pe no kre because dia ka nyina ye onu ntam nyame wa wuti wa de bebu awofo wutwa ntra ye mi bisa no se mudi nkan hihye ho ansa na yade ne ba anansa yade ne ba ye na be ma pressure se edan ne family ka ho mama ebra na wo horo ma me koto nchense ba ye no serious are wa ba de ye nyina ye betna Obasan started life. It's okay. To me, me adweboni bia ma no. Ansa na mba be yale. What you say? What some more started life. Aye.
wɔde ne sika ahyɛ fie no mu nti fa ne din ka ho ansa wo bɛ yare ana exactly ana na mom yɛ no mom ma me bresa before wo bɛ yare no ɛna wo ne ne course an hyehyɛ yɛ no sɛ hɔ no an kɛse ko gyina so me yɛ o me yɛ anyɛ saa de no so ti ase enti ɛyɛ before wo bɛ yare yes ɛna mo course an hyehyɛ yɛ no ba na mu nyanse mu nyanyɛ pipes no enti wo yade yɛ no na ɔsɛ de yɛ nkɔm a yɛ di yɛ no yɛnkɔ yɛn pipes na animu exactly ana meboa eti wɔkɔ yɛ nam se ma me bisa me se ana meboa eti me yale no na wɔfɔ so me asɛm nkɔmɔ na me wudi ani ana da bi me wo da bi nya saa me kana wo jitu wi anu achi echi okay ani ana da bi ane okay meba Akoma FM 87.9 Kumasi mo be wi na aduane atwe me ho enokre na da hɔ yi ade na mo de wada woni be ma na kwa agreement say okay be okɔ Dubai ba ye ai ne ma nkɔ ye okay na woni na kwa agreement nti mo kɔ sa agreement no ɛda hɔ ba na mo nyan sensan ti wo yare ye ne bom na o ka che o se mo nkɔ sensan ɛno na me hia papa Mako na po mo te say bɔkɔ pa na wo so Mako nyame adome ho ye doctor mo ho ye de ne ho ye pa ye da Kristo ase ɛyɛ Zahara enuro ye wo Zahara man capsule so ho anameboa no kure Mako my favorite di Herbal mesha eno my favorite ne yonkwa Mako medase ewo akonya kese a ode ama me ewo platform yi so yi na me de enchia sonko enchia pace esoma etiefo ene atwefo nyina eben me tena sese ya no hu se characteristic nupa ye de abadwa so a ye frɛ no Zahara mixture Zahara G capsules Zahara man capsules ana Hindi Herbal mixture ye noi mu nkomo ani mu adanse ani mu nkyerɛkyerɛ mu ne apomuden mu nsam ana ye de besom mu no do fo nkomo ya hyase yi ye de ye adura ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules ana edi kan won nkomo twetwen yi mu na sɛ aduro we ɛyɛ adura ɔba ene bɛma etimi nom sɛ woyɛ bɛma na utiemi atiemi ye bɛma bi wɔ hɔ a infections pa ene na betena infection bi te sɛ gonorrhea syphilis anase chlamydia hanadwen impempi no eba ne saa ema ne bɛma no ɛsote ema ne bɛma no ɛso ɛfɔn ema ensansan bi a ɛho nya ni kakra ebegu ne bɛma no ho prekese bɛma bi wɔ hɔ a eba ne saa na de bia ayenti de onama no odwi ne bɛma ho na ne nsa ɛsɛ ne baabi bɛma bi so wɔ hɔ a etimi ma ensofita efiri ne bɛma mu eba bɛma bi so wɔ hɔ a etimi egya no dwonso ya yawo impempi no odwonso ana ɔkyem ɔhɔ abonsa dwonso so ɛka ne ntentem bɛma bi so wɔ hɔ a ɔhɔ abonsa ensofita na ɛwɔ ne bɛma no ano sɛ woyɛ bɛma na nnam yare ene wabetena bɛma me se waduro ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔba so na utie me na white anase odepo abetena wo so ɔba bi wɔ hɔ a ɛba ne saa etimi ma sɛbi nsuo bi egugu na ɛho nya ni kakra etimi so egya no nkekaye bi a ɛho nya ni kakra sɛ woyɛ ɔba na utie me na white anase odepo a tetew na ene wabetena koba bi eton oduro bia wo se wo pɛ Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni edura oba onoma ebema wa himfie ho no me se oba eho ba chi yopo ebema nsuo na egugu nkakra sabi ama wa himfie ho no ebie kakra no me se ahimfie ho no abachi yopo sise oye oba na o pedura ebeboa wo white anase odepo na ene wo betena no enkikaye nkitinkiti bi na ha wadwe na oba me se Zahara mixture ene ni G capsules no edro no abasa ebeboa wo kodra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo udi oduru ho a wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ho a 2 years ni ontimi emu ne nsa 5 years ni onya ne menses da 10 years ni onya ne menses da eba ne sa na how pa no namu ewo na awom sa wo ye oba na ontimi emu nsa na how pa na namu ewo wa awom oba me se me no to nchia edura aba ene ebeboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni edura oba onoma o menses na emma no 2 years na untimi emu nsa no 10 years na unya menses a ama ohawa wonamu ewo wa wom me so ba me no to nchia
drug store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a mɛsɛ oni atenka ɛnoa ne sɛ ɔda ho sɛ yaa sɛ woyɛ ɔbaa no watenka wu na oni atenka ɛduro baako pɛ ɛna bɛboa wo ɛnoa ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules wodi ane sɛ wobɛkɔ drug store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na sɛ aduro wei ɛyɛ aduro wɔ so a ɛboa ɔdɔfoɔ bi a ɔsa paa ɛne na bɛtena ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a mese aduane tɔ ne yam a amanehunu na ɔhu ɔndidi yɛ so a na ɔhunu amane na ne yam no ɛdwa no na ne boa no ɛsese no amanehunu paa na ɔhu sɛ woyɛ ɔdɔfoɔ na wote saa na ɔsa paa ɛne wabɛtena ɔdɔfoɔ aduro a ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system me pa kyɛ sɛn ɔno nko a ɔbɔn sɛ de bia wayɛ mmerɛ ɔnante kakra bi a ɔbɔn sɛ ɔtɛ so de bia ɔbɔn sɛ infections paa na ɛha na dwen infections no ɛkɔ na aba ɔno maduro ɛkɔ na aba ɔyɛ bibi kakra bi a ɔbɔn sɛ wayɛ mmerɛ de bia ɛwa nketenkete 2 years ni woda ho bɔ wa 5 years ni woda ho bɔ wa 10 years ni woda ho bɔ wa ɔdɔfoɔ wote saa ɛdura midi ho adanseɛ akamfo ɛde ama sɛ bɛboa wo ebe boost immune system no amu opomoden no akɔ nanim ɛsi pi ɛsi ta egyina so ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ gye na masi ebia na ukɔtɔ aduro no na bibi ɛkyere wadwene so anaasɛ unti bibi ase ɛkwan bɛfa so no maduro no wodi efrɛ number yi bibi a unti ase bia no yebenya adagye ntubuasem akyerɛkyerɛ waseɛ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Oda for na mane so da screen so tun ye fa bibia onti asie bia no ye benya adagye akyerɛkyerɛ mu na da phone komo twetwe na duru ye duru ye frɛ no Zahara man capsules na sa duru we aye duru a aye natural herbs a ya twetwe nubuna ahodo emu ahoden ane ya keka bom ede aye Zahara man capsules sa uye bema na utie me na na upɛ memeduru anom memeduru a bema me se emfa nsunsuanso bia enkɔbra wo daakye emfa tipaye bia enkɔbra wo emfa ahohyehyɛ bia onumaduro na ubosa body temperature uhunam na ahiti ubosa body temperature ekoso bema mesrew ene atusu Zahara man capsules enu ne adura me se sa uye bema na premature ejaculation ene wabetena tetew hawa adwene bema mesrew Zahara man capsules no aduro no abasa ebeboa wo sa uye bema so na wo weak erection bema bi wo ha me se sabi esemu na na adwo eba ne sa ye memai ubosa nim kwase pa aka no sa uye bema na wote sa na weak erection no agye waboso bema ene wabetena na tetew a me se Zahara man capsules no ya ye aduro no se bema ebeboa wo kodra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo se wo pe Zahara man capsules sa uye bema so na wo ho na sisi yale pa me se chenchenenche ene wabetena bema mesrew kodra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo de oduru ha wo se wo pe Zahara man capsules enu ne aduru abeboa odofo nkomatwetwe na aduru ya aduru ye frɛ no hindi herbal mixture na sa aduru we aye aduru a ye se ye de boadofo bi a malaria fever pa ene na betena odofo bi wo ha de bia nanum aye nwono ontimi endidi enye kama ono nko obose de bia no ne ho aye hyehye de bia no tipaye de bia no na aposo nyina aye ne ya odofo utisa fa hindi herbal mixture na aye waduro wo typhoid na wakon no uhu sesaye bia wo mo aye krankwata wo so no odofo me se me no tonchia fa hindi herbal mixture na aye waduro sugar level na etete no odofo kodra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo se wo pe hindi herbal mixture enu ne adura abeboa a regulate sugar level no odofo bi ho a adwuma bi a oye no eden ogina ententen eche odofo fa hindi herbal mixture na aye waduro odofo saje number sini biem
ebia na bibi kire wadwene so ana unti bibi ase 0246 34 83 34 0248 56 93 35 order for the bia meka mentwen ma yare na ema onyembo ansa no watu anamo apekaristic nupa ye de bedwa so aye frɛ no Zahara mixture ene ni G capsules a o no maduro na wo de mixture no ebe mene G capsules no a ebe boa abusu immune system no asa to infection biase ene Zahara man capsules a ebo bema bia ebo ne samra ne se wa minute bema ene hindi herbal mixture ebo odophobia malaria fever typhoid fever diabetes ene high blood pressure ene na betena ye nu pay odofo ba bia Ghana ha me se ye ton aduro bia bowura ho na abenya ye nu pani bia to na me sha obosa onu maduro na obeya danse na waka se charistic aduro no ye papa me da se mako nyame ensha papa me so me da se aha eya Akoma 87.9 FM na fe onua TV Akoma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na fe utie no na mame ebra woni be man edi sankomo no anya bia no ususu hu kire wo bi se ebia anamontua me ne be ma no mikunu etu ni ususu hu mama oro bi san wo kampo na me ndu because me no start here enchei ba na wai beja pade also chincha me fanka ho ti mama no mu aye bia o ori so ka kire me betina me ankasa me nsi zudu ase mate Manchester me yale ye no no se wani maka di sankomo no ti me force wa me ko yes ade no fama no aja se mu enye no kure ho na wura ho yi asase na ho nkrata nyina di go me so sei na me hu se wo ukuta Akoma papa this is an at there ma me nkomra na just 4 days for me to go ndi ho na ngasa wura wardrobe num eyi asase no ho nkrata nyina di go me so se nka ye nkoye na me asase no nkrata nyina di go me so ndi me sa me yire no ukuta Akoma papa ndi me ne be na 4 days for me to go ndi o se bi ama na me koba all right enti waje tu mu ewo ho ye be ko break ne sa na kai so waje tu mu ewo me pa wo adenti na wantwe ma wo yire ho anto no enru san pepe so ye ma sebe na adwiri mu ana ho kakra ansa na mo kwa akosan me pa cho ye akosan no na adwiri mu da ho Akoma FM na adwiri mu da ho ye ko ye no de esi wo ho ni adwiri mu na ho me pa cho de esi wo ho ni adwiri mu da ho a enka ya mpamo mo sesafo oba ne bra na oba ne tibie ni na chenchira ache wode ne ba so first one e ko ye mba cho ya nsan paper then na adwiri ko in the first place ye ko bank ye ba no ono si da ne ye mfa na me nye paper ne ma we akosi me yale for me to me nya me ho hwe na me se ko oba wo bo awo kai mama me yale da kalum peche no me to me nya me sa kwa me to me peja me to me peja na o sign ye me ko yi sika so no ma pressure jabi anu anti no ye to so me no no ma pressure ma me de force onu ama me so force ache mama de wo ho ni o ma me beti ase se nkomo aye di ni mu no asase no o tokura no be ma bi ene ma ni sika be ma bi no ye ne mpena ene ma eso ne so ma ne to asase no itini ma hu se nkwase abuo wo nafa be ma bi na o ye sofo ana ne mpena no na wo na wuni mpera me that time bisa no bi amekọ ware na me wo mpena wo na me wo ba na wo fe na no wo fon so a wo yire hu ye ni mame nye no kure me yira yare be se afe ne fa me yire yare me nkọ kwan so oni tua se de tie enti mi twa me ho ba na nye that time no a enye that time no twa wo ho wo fa ba mi na ko si ho e na ye si wo bi pa sana yakodi no mo fa nche me yan si wo bi pa sana ye no na koda exactly wo say ne penti ya wo mpena e na ne koda wo twa wo ho da so na enye sei bia e na me yire yare na wo ba mpo wo no wo twa wo ho mi twa me wo fa wo na wo ka tell me say me ya ba ma obi adi me yire bia na no ka tell me say me di agro ba ma obi adi no ana me friend me sister e wo Germany say mo kuma na mo ne na ye la na bibia ni na mo na me ko no asema wo kani na me sister ka tell say pa me chawo okay ma me di enti na wo ka sa mama o fa sa wo ba no mu mi say me ni pa ma ni me ni dam personal line dem just I said yes say be ma ye wo ba ma mi so ni ji no wo ye film na wo ba no ko na dwo no so ya da so wo ye ko ni e o ye da so wo friend no ani any love letters ni say o me akọ me ye o so ne say so wale me no wo mu sam ye ni nam papa fa na she mi su na she fa na she we o hwe de wo ye de say bi so mo bi di me be wo de de because so obi di wo be ye o so me ye o be ma obi adi kan say say de wo ye nti so mo bi di me be ye wo de edi wo ye ana wa fa na wake up
na wone ne sabre no me ba cha obo na me ne da na oyo obi a mama mo de mo hwe se de me yira pom din sitie me ne da but one ne beda na abi a obey sa de no bi ani 2-3 days na o so de ko hospital na ho de ne wo fom enti na me ne da bisa no enti ho to me ne o na da mi bisa ho to me ne o na da mi bisa ho to me ne o na da na me ne o na oni ho ada no na mama jai baba ho to me ne o na da me say oni wa na da bepem say akasa ba mu ai say ane ho no me ne o na da na no one wo da nye ane ne de hen me kire say me no da na ho to me no na da nti no one wo da ba ko fa ba yeah wo ya re no wo so fa ye kaka nti ba ne se no ba da kire na no one wo na bi oni mi na bi wo mu mi se mi yo ba kura na wo ka sa me pa cha ye to so ye ba bi ya no no de ye to so ebie mu ne se wo de wa hye no wakọ ye papers no any ade wakọ sensan witness bi ani ho osan ye eno ye baako de to so mienu me hu no wo signature the only signature was so e your ba no de je bibisa papa ne se de ntikura ye de ne ba ne ko bi ne senga bi a witness bi betimi assign ema ye papa se oh we de witness bi ani ho se ye pa ye mi oni ye fa nkoto ya ware krata so wo court ye fi wa ye nko court enti hono de ye nko court be bia mo ye mo koke me ma wa de mo koke me me ba cha da bi okay enti se dan na o say ne se ana ade ne ye mu mienu na mo ko agreement no but oba ne nko na appending the signature wo de ye nka ho ne o mo nanim se ne mra ne te enti o mo ma ono ne san ye o mo wie no mo kan kire ne se wasam na wo kan no eno ani na o se ane na o de stamp red one ne si so ana o de man no no san ye me wa mama san bi okay my hwe ne say wo na wo ye oba no 87.9 oba no wo hia no na oba ne hia wo no na what was say wesi wo fie wadu lentil ne ade ade na emu ho no mu mie no ka bo mu na ne aka ne nyina no mo ye na wo pe wo yare ye na wo yire ne hwe wo na wo hu ne se ampa oba no wa hwe me ana sika odi hie mu no enka wo kwa akoye wo de na wo ka che ne se now mo kwa akoye papers ya ato ho ye be dia dance ye say both no eye ownership of a fie no good said ye no wasi aduru no e pa che o se eye wo na no waduru sam pepe so na akofa aba na ko ye sa ipa no oda woroma nka do original be ma hwan na the duplicate ya ma hwan me pa cha o enam se omo e bulletin ni nim de omo nim ne omo ye ndi omo wie ye no ena omo ma me ba ko se me a ye de ye ya ma me no me de ni so be a me stamp no eye kese nti me a ye ya ma me no me de ni papa na ne chema ye nya ye mienu ne chema ye ho nti kwa omo fa so chema ye no me nti ase de minim ne se oba no na akoye so Alfred David no atoso de ama me nti me de ni ena ono nso de ni pelo ya ma me na explain ade we crack no because what dia menti ase se me a ma ye ma ade edru lentils na me fa se dia kanimpo enye wunkuwa wusika o ena wo de ye yo ni aka ni mpo eye kolabo wo ni oba no ena mo ye na ye wi a na ye the original paper no e de ama somoro fa cheme eye na meka somoro wo betare ni padua ne ho no ye the original paper ama somoro ye the duplicate ama the owner of 70%. Exactly how possible me ba chaw eno de nipa o ye ade no ma ye no na betimi a kira se fi se me na me ni ma ade a o kana se because ono kra ye senka ye ma ye mfa nko court baby but ya nko baby abi o krata ye de ma wa no wo hwem ne se original na se duplicate mama me se mani me hu hwe na ye de na o sign ye wo so me sa na wo so me sa mama me ba chaw minim se munimu de minim se munimu de se okọ na se nipa ne nya fita ye ma ne nya na onim se ne omo ye no ye call ye no ene ebisa ase hwan na ye asase ni wura ena hwan na ye amane na ase wo ene ebisa ase wo amane ne sei na wabọ wamane na omo na mienu nete ho na wa kan wonsam na nipa na tro otro wi a na wa kan de atro se wonsam na wo kan ye no eni na waje so ane ana dabi na waje so ane ansa na letter writer no mama na tro ye na wa bulletin no o ka je se kukuru se
what's it dime if I can't bro. I don't want letter. Oh no, yeah, I bet actually you be no cry. Evangelist Akraba. Yeah, no credit. Yo. And I know na fiada mo. Fiada. Na no fiada. Wo ko oboase. Boy enkomo. E dey na akosi omo kai. Ma me koi. Na me koi no. Papa me duru hontem nti papa no ankasa na obo ade no na omai. Nti nipa ba ko. No say ana. Na me kan say kai be busa se na on kire me mu. Let first me busa no. Kese no a aye photocopy no. Me patwa we ni enfan kire. Me busa no say no ni photocopy ba na me ntia say oh ye no ba red da. Because me say wo ye na wo ye no de to so enchen. Wo ya duplicate photocopy no. Stamp no a war original one so ni nyina e beba so but e beba black and white na e dey na ba red and o si bia no ye ni colored so ye ni colored dia sa na beba good and am say na signatories na e wo so no nipa mienu na e be ya ada na dance for ansign and also on there and there won't be nche ba do nim ni say wo mu de abrantie bi ka ho no to abrantie bi ka mo na ene ba aha em say at least ko no ba ye ne maame dance ni no say nde onima de kronti a wo man sign bi ena mu say na abrantie no nkasa ye ma no ai no so an sign to confirm say o ka ho bi eno mba be ye o say no kra no wonte ase ono sese no kra no wonte ase because nipa me no na mo ya agreement enti maame no a wono aka say fine ono na say ni kunu say o ye japade o mfare nka ho ono wa sign why dey ma won in case that bia ma mi ni o na BBC a ya na arko ko kire busua se me ne no ko bo paper we because ene kra ma say wo ko to paper wo ko tasas near the location ni ma wo side one sign na semba on na ohini bi ba se mo fam krata na de ko near the paper no ko kire na wo signature ni so a ohini timi ka to se wo ni asa ko ye wo dia en ka wo sign but meanwhile the papa ne signature ni so maami nkura so ne nsa ne sign yo say maami na ne sign ono ko ana sign into agreement no en sheda enya yi papa emma no na me say ti ba bedru ye no na minya obi asabi wo nim mremu kakra ana me de to ne na me busa no say per the content of the letter no de and de abrantie you will say because o must type on say omumi enu ono ni woko but signature dia na chere say letter no is authentic o signature ni ho we nso die ni ho ai maami nkwa na ne de ho o dance ni bia ni so obi kra atiase na o de ade emu obi a paper kra ni ho fred dance for 87.9 eje bi tiase na o de bibi mu obi a so ko fred busu ni na me fama no kan kire no ndi court kra be tiabusa say na o ka no na dance ni wo ho o say na dance ni oni afred dance ni na ba ampa wo ka na mete wo enu kra yeso na we de paper no ankasa ma mi ne signature pe e na wo so nti enu de gese bia court ni betimi a explain na wo mahunu de japade ne ene dia nti na wo so ma me na dwuma de ekodi ye ya me bacha oba ne ba bi ne bacha oba okay when you nti e betimi there was question back bi a e was e bisa no okay papa ene nyame hia pa se asem we nti onso udru oboase a okohia wo nti bacha enkyeremu aye koye wo mo so sade e kire ma adwene sa pepepe ena de a evangelist ko hu na e kire na adwene because say enipa mienu na ya de yenya signature both we append ne de we nso append ne de na bia say witnesses e wo ho a obi anso so assign ne de enti e me won say e ho no de e to osini na wo mo nso a wo mo ye no wo mo nso nim say wo sanki etumi enya sa enipa no na wo bia ni ho exactly e wo sanko mo so sign na wo mo an sign na obia ni wo se de wo mu nimu no because wo mo no be ka che me say wo mo kra che wo ma adwene a wo mo kra no eye me nwanwa so wo mo a mo ya ade mo be ka se kire mo adwene de a kire mo adwene no a e ma de ni nsepie no de entira mo ye you could have told them say monko na monko fa witnesses emra because enkrata sam de ana wo ton wo ka akora no a
ebusa sa dance ni we wan na ebedi agye na onipa kora sign mo nso wa sign nipa mienu ye sensan na ade na di mu we de ba ko na wono abie na no se me ni mi kunu bia ono nko ana sign ekuru no akasa na odi adanse wo se me ne de ade ne ma ya ma na sign bi dance ni sign bi enti pepa no mo be ya wo ko ye di enti na mo di akra ni di enti ko se o ya witness woni mu ade kwampa ye be no ho me pa cho ye o wie secondary school woni ma dia ye secondary school oni be bora ma woni mu say me yale na me drama me say question me pa cho adwa na wo ba be je no bible wo hanka me de share won sa me pentro kan pre wo bia tro na say wo bi me hu a kira me ha ba me pa cho adano a o ma me ene wo papa ekro no ho na me ni ho bo ho nkomo kire me wo mu na ka se de kire wa na akọ ye ka ho asem kire me kasa kase ma me se dano dru ya mi na mi nim de ekoye ti o wa na ma ka kire me se me pe no ye ko bibi Akoma FM 87.9 Kumasi kwa ni medwa o ma o mu sine mbuo fu ti ma tem kura ti bi di enti na no wadwa sem etire na mi se nkrata no dina or like me din ba be kan nkrata no eye den na hunu nkomo o mu di ana se papers no eye den na hunu ye se sa area ho na nkasa no before that me na mi nim hwe se bia omukwa akọ ibibisi na omo frame se me ko ti mi duru wo no me hwe situation na na ekọ na me hu se dan na end because hot there sa dan papers nkwa na e wo ti duru wo no ana na omo san ti mi na me buofu na mti baby nti obi afre wa ka hwe okay nti wo de ohun yan so o mawie na mokro okay nti mokoduru ye no wo bisa wo maame e ma ne kirekire mu kire bisa me maame na o se edan na odi ni di akoka no won me bufu ikura sa ade nti na woni ma ka hwe amfa ani kire o ka se o no man pressure ni bisa nti na odi ni ka ti me bufu no ho no but o papa de wa nkwa no so se bia dade nti na wo koye se ni okay me de ho no pe na me hia se obema ma be mu because mode na ekro no mama na ehunu nti woni ma de kodo dia kra no amakwa akoye mpo na yama na be mu as witness nti mo afa na akọ as witness maame ayi nokore kwan so wada ama ebra mode na ekro no o kan bibi chance se na makoye mama dabi eno ano na chese oba na ka nokore ewo ho voter ka tilapia na meka fodi ama wo mesra wada ma wonsan ka bi na ano de pa wo ba wo mu ka asefa gbo won kwan won so a wo pedwa edie no mesra wada wo ba na betu bia etufo nsam ne buatin ti wo kwa won so ton a ubenya ehon faso pi fre 0544 346 976 na afi wa ma wonsa aka voter catch tilapia ni 3p garlic mixture de ya de ewo garlic and afi hamana aka bom ne de aye enu nti etu ya de wase bebre na afi so wo pressure no na ebisi immune system no ma wo fuko form eye adwuma stroke kura no se wunya adre yi bi no mu a wutu nsampa wo beti appontem wo benya bi ba bi eto nro bi afre 0248 928824 0248 928824 baby ene e was okona akobo bosia wasore wosia ena meniska ntina menya adwuma pa che sese no wunya nya no bi asa se bills microcredit omo ma bosia ya ene wonso be ya adwuma na we ya adwuma kra ne so a wonso be de better mo kwa ba mu de wunya ayo Ghana card na de akwaje bosia 0596920833 0596920833 na ema wonsa enke di Samens Vita Herbal mixture ne capsules no de obi anu sa gan to sen okay ene na tese enu be ma no e ba no be kirekire mu na grow fine mo jadro so ye de cocoa na ye di nua ne nuro ene hama ye de afrafra ye grow fine enu ti oba wo fiti krom ko ye wunya grow fine wo aduan wo gya ho anase mpo ya na wo nan no nsa ye tititi oba ne be ma ye grow fine mo jadro wo benya bi ba bi to nuro bi afre 0244 596532 0244596532 name make am for Pepsodent charcoal and Pepsodent herbal toothpaste and a day ama wo en kanetete no ye say ne body tire no
yɛtwa na afei wode yɛka sɛ bidi ahyɛ mu na wode atwitwi wo seɛ no apɔɔseɛ paa ɛboa ma wo se akyi nam no ɛho yɛ den na aboa ma wo se ayɛ fitafita na ɛyɛ anumka ɛde afiro na ama wo se no so ayɛ den na ate watumi buronya ba agya akokɔ no mpe yɛdeɛ ne yɛwe mfa ma nkraman na afei watumi de abobom kama ɛna yɛwɔ Pepsodent herbal toothpaste no natural charcoal lemon mint ɛna afei zinc ɛna yɛde afra yɛ ɛno nso ɛboa wo yie papapapapa ɛno nti Pepsodent deɛ mene mabusua yɛ konya hɔ ɛno an yɛde twitwi yɛ sensa sɛ ɛboa yɛ papapa frɛ toll free number yi sɛ wowɔ asɛm foforɔ bi a 0800161000 Pepsodent ana ɛno a ɛne yɛde twitwi yɛ sɛ apɔse papapa bɛmɛ na mamema wo akwaba ai agan was ya to se adansidie no ai bɛmɛ na me yankɔ yo Marco meda sipi oni abudwafo nyankopɔn nkɔso nhyira mo na ahwɛfoɔ nso ne atiefoɔ nso na me nhyira mo pa sɛ bia mo gye brɛ na mo hwɛ dwumadie na mo tie yɛn so a yɛba bɛkasa wɔ ha no yɛde ntia soronko ɛde fi Pinsign Company Limited ɛde brɛ wɔ mo Dr. James Samoa ɛne apamfo yɛne ne yɛ adwuma nyinaa doctors ne production for nyinaa na me nhyira obiara na yɛka sɛ aduru a yɛka ho asɛm yɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules aduru na wofa baabi a wobɛte agan wote agan pɛ yɛ sɛ yɛto sen na aduru ɛyɛ aduru a aba sɛ yɛba bɛboa wo biara wo nnompe ne wo ntini mu te sɛ woyɛ bɛrima na sɛbi wo bɛrima si ne tiri ase wo bɛrima no wotumi mfa nyɛ hwee deɛ ɔde yɛ ne sɛ sɛbi Johnson na ade Johnson no aduru no ba bɛboa deɛ nti ɛte saa ne sɛ num aduro bi a wo so nya aduro a ɛwɔ nnuane aduro bi betima aboa na wontini na ebu ya mu asisi no bro bɛka sɛ ayɛ plaques no ni nyinaa bɛfiri hɔ nom sradeɛ na adam mojafi ɛna adam a ɛwɔ so nya aduro a ɛwɔ nitric oxide na saa nitric oxide no eyiyi ntini no mu nyinaa ma ntini no mu da hɔ na nso watumi anya wa hotɔ ɛno nti sɛ woyɛ bɛrima na wo bɛrima no ayɛ mmerɛ ntimi mpagya mepaakyɛw tɔ aduro agan ubeto nsuo no atoto pa and mixture ne capsules ni na unya to wia ubefrɛ because so wote Pinsign pɛ obia de wo sɛ si wadwum sɛ job training because ye kyerɛ kwan yɛ fa so yɛ nnwuma sign sɛ yɛ kyerɛ kwan yɛ fa so yɛ nnwuma nti wa ho ɔden sɛm na nti umema sɛm na ba fam no ebia no wadwuma yɛ ɛka ho ebi nso ana nua ne diem so factor ne bi wɔ hɔ nom saa anase on tade shem kra no da no na me ka se me man bi wo mtimi de belt mi o mu den man bi nso waist trainer ne de mia mu yesi e pesisi fia ne bi saa o haw no e na e de ba eno nti wo de wo se wo to aduro na wo be frɛ numbers no ne enu adi nkomo se wo ye be ma na aye mra to afenso wo de ne bi e pagya ne mu nanso premature ejaculation wo de ko bɔ ani ana da ya wo na ma ne e frɛ 2 minutes man no na e kɔ no 30 seconds man me pa to ni nyina wo be to aduro no wa frɛ ni akyerɛ onuane bi di aka ho ya kyerɛ ne ma bibra aka ho ɛbɛboa number ne yɛ 0244 718 557 0244 718 557 and I said 0241 604 702 0241 604 702 wait my friend numbers no and I saw be send a WhatsApp message bia but Miss Remo say audio ne de e ya mama nye tiawa abro so 30 seconds you can say do 1 minute kra say the be betimi abo atie ne yi anu ama eduro ne picture so ye betimi de eduro ne picture e de asende o na bibia e kama de ama o ni nyina no say wo be fire numbers no wa friends a na enu adi hu nkomo me pa chopi afen so say e bia make say wo de ende wo to ase na twetwe sciatica e na wo so me pa cho teduro no se wo to ase twetwe entini kese na e da ye to ase akosi ye na ase no emu sisi a etimi de o happy ba obi nya diabetes nti wa konya sa ha no bi friend diabetic nephropathy no kire se o nerves no e na o hawa bam obi di bo nse obi wa house me nsa yem titriti me na yem titriti me tia fom kra me ntehwe me pacho safo ni nyina nto aduro no obi nso nya stroke nti ama ne na ye ne ya pa den o ha ontimi nante me pacho enye se aduro ni kwa ye stroke no ho adwuma na emom o how na wanya wo no mpenum ene o nerves na na se untinim no enu na aduro no kwa ye ho adwuma agan no ye ho adwuma kama de ama nyina so be fire numbers no afre afen so obi wo ha oni atenka
sɛ woni atenka na yafa no ni nyina o ɔba ne bɛrima nyina me pa cho ɛwɔ sɛ motɔ aduro no ɔba wobɛtɔ bɛrima nso wobɛtɔ yɛmpɛ banche da hɔ ɛbɔ bia biem ɛne yɛmpɛ kakra bi a da no baabi a yi bi am kɔte yɛse bibi ɛde sisagum ni nyina yɛmpɛ biem ai saa nneɛma ni nyina to atwa agan ɛna ɛboa wo ama saa ɔhaw ni nyina firi hɔ akɔ ama wo afei nso bi a ɔba no mfiti kom ɔhaw wɔ hɔ me pa cho anida ne haw anaasɛ wo deɛ no anida ne firi hɔ koraa o menses ni sisi ne ho so yie ɛno so yɛ ɔha akɛseɛ pa saa nneɛma wei na esisi nipa pii kwan a ɔmo ntumi ngo mepa kyɛw ne nyinaa nso ɔbɛtɔ aduro no afrɛ ne yɛ no adi ho nkɔmmɔ afei nso obi wɔ ha ne deɛ no ate kɔkora bɛyɛ afe nie ne nyinaa agan bɛtumi aboa yi saa ɔhaw ne nyinaa firi hɔ akɔ ama wo na baako adi baako a mpɛ sɛ meka ho asɛm paa ɛyɛ hemorrhoids koko ɛno a na yɛsan frɛ ne piles no hwɛ mpɛn pii no yɛbɛte yɛ sɛ wani yo wisi yasi koko o kan o minimum yasi koko me pacho ne ma bi besisi wani mu a pacho ni nyina nye koko ni nyina no ye was skin tax de besisi eni na say hyperpigmentation eno na ye besisi ye skin related issue ti wo be hu dermatologist no aboa o sa kwan no so o kwan o minimum a ida say infection because obi nya gonorrhea itimi ye ne sa wonya syphilis itimi ye o sa obi so anya peptic ulcer no so itimi ye o sa because ye was esophageal ulcer ye minimum eno so betime agya osa tibia na enti emfa nkɔhye afi wani na oposa no ebi ana wanya diabetes eno so betime agya wani sa diabetic retinopathy etimi kan wani san so na pressure so timi kan wani afi infections gonorrhea gonococcal conjunctivitis betime kan wani enti emfa nkɔhye sɛ ekoko enti oposa wani me pa chaw utɔ ye duro na ye duro no koko na ye kan wasɛm no ɛyɛ de ye oto ɛne oto kwan na ɛno nso kwan na ye koko a ye friend piles ana say hemorrhoids obi wa ne de na internant wo nso gya ne na ya na moja e de akire bright red me pa cho to aduro na e be boa pa obi a sabi da bia ko gya ne na ya ochim ansa na gya na na ba no me pa cho ye how bebre ye tufo say yenhwa yenya hwe ye ne enum nsuo pi because e also de bia ye hydrated ye ntena ho mensu kom ne ansa na anum nsuo ti obonsa abrofu ba no mkrokra bottle sisi omamotum yes we nya to ba ko asem me bahana me de kura me yes eh on to bi da no akoto e me pa cho mesrew eh sa na enum nsuo ye sepe ye enum nsuo gra enti da bia so nsuo no nom ne kakra why hydrated na aboa wo se de be ya koko ne sai ni nyina be free omo a motena sabi toilet so che prolonged sitting of friends no mo a motena toilet so che no me pa cho koko mpamo ho obi so a opeja heavy thing be free from nti na da bia am catch say ye kire nimdie ye ma nimdie a be fa wadwuma ho ye peja ne ma kese free from a eno so timi boa de saa koko ya ye kan eba obi wa ne de na ye rectal prolapse sabi ja na na kokobo na yi aba me pa to ni nyina no koto agan be boa wa yi saa o ha we nyina free akwa ma moja na eba ni nyina betwa afi yawo na wote no afi dia besisi woto kwan na no ho nyina ni nyina be hyehye na emom wani na oposa dia wo de ni nyina be frɛ ye be kyerɛ wo ne ma bia mo aya ɛno so be boa pa ma wo so anya ho to ni nyina nse wo be fa ye numbers no afrɛ na afrɛ ya kyerɛ wo ba bia obenya bia to na bibia ye kama number no ye 0244 718 557 0241 604 702 se o pedro ndo atu a me pato call ankran no obenya bia to Repass Ventures tinate teba na afi so Hello Seba o nyina obi nice Seba so o Kansi drug lane wa Kumasi ase so e PFA pharmacy o call New Road Junction na ho na mo tafu ese ho na afi so Pulsar Ventures so e wo mrum san so na ubehu Colenac ene Dani Herbal Misty Apidan ko mu nyina wo mrum ene hashtag on beboa wa mu anya duro no bi ato afi so Freddy Mens enso e wo KO ukọ nkọkọ so a ubehu Isaac Drugstore na say Hillside Pharmacy ubehu Antiako Bam so ho afi ubehu Fab Pharmaceuticals enso e wo Zongo Junction omu nyina be ma obi ti kobu number 1 ene Côte d'Ivoire mon frère Odalo Herbal wo frère ya betumi the number ma na no so wa frère na one na di nkomo eno do bi a wo pede awura ba bia be ma ho na bibia e kama de ama na onso watumi anya hoto esirim so Tamale Legacy Pharmacy ewo na kwanzu ho na Japan Motors afi so wa kajetia ukọ wa nso a wa kajetia nso ubehu Obroni Chemist ho nso benya duro no bi ato na Jeff nso ewo Mankesim social taxi station wa na ukọ Cape so a Pena Herbal
ɔno nso ɛwɔ coronation junction na sɛ masalachi ho kotokraba ɔno nso benya aduro bi ato ni nan sɛ numbers na hu hia papa fa na friend ya catch sɛ enye aduro no kwa a wotɔ no nimdi ahodo bia nso yɛde bɛdom fa wonua ne die mu ne wadwuma yɛ mu ne bibia nso na bibia nso ayɛ kama de ama number ne 0244 718 557 0244 718 557 0241 604 702 0241 604 702 again yes etosem nyame onsha papa me da say aha Akoma 87.9 FM and afi Onua TV na memra bebe na say edian na yenyama me da wasi bebre nyagopa onjira mo bebre amen na menim say me hokani me time na nti nti sɛ kwa wie na sɛ bia nti ase yɛ adwuma obi a bɛka no kora kyerɛ ne yɛ ho na ngia de ɔdɔ kwan so sɛ de yɛ hyɛ ase ne yɛ de kwa wie but onyimi ntumu wɔ baabi nti mesrɛ sɛ ensam ba ko mienu bi a waka fa me ho a enye no kora no me pɛ sɛ me clear ho no mo bi ti sɛ me ma ware ema for ma mienu awu papa menim die nti a me ba man ka ho asɛm okay me enye nu nti ne de bae ade bi wa mpese me yi to nche okay me ka egu manimu asem pese me clear me ho ya demo a me pa che wo demo a wo ka no na eto obi aso e bi kra no a ena no wo kan no obi ante ene wo na okofu nyan mu menim die nti a man fa me mu no enka ye case ho me ka e ba me da se enti die na enti me pa che o sesia no ensem bi wo a wo anye antum ema me hu se woni me edi ni ye odo am yi ma no no e hye wa enti me pese sabre no me twaso me ana me de baaye me pa chaw ono ana hye ne dan ase scam de bi ma o se nya no kure ti sa na te de a me twaso me de che no omfa o de che no me pa chaw ane o de che no de bi bia ma no omfa me pa chaw ebra ima eba no woni ne nua be ma ne baaye me ko bi man ka bi yente ne benyansafo no menim die nti a one no ba ne me pa cho mama no kwan e ma no e metena se e ma me na me ma no akwa aba okay o papa wa ha hu okay be me na me mo akwa me pa cho na odi cho me din e friend Solomon adodo na friend follow me na me ka bia me to bia me tro go akire ucho ka bia me hu a ya cho follow me bia no me tumi fo ne free because obi ma me ton no kra na onwa wai me tumi ton e da so ho but nka me ko free me ya obi sa me a me se wo fa na oba so de ndie ho na oba fo free okay me pa cho wo de ne ima me pa cho yima ye menua me papa ketwa na me papa na yepani na yima papa ketwa yo me breko na so wose ma kwan kakra bi asɛm wonim na ne decision ya wa taking so woye nua pa che wo sai na mu fa na mo ka sai na yo pa che ma ko obisa me akakra me kan fa on me bono me twa ne nti me tam no kra so nti abribi mi nua be ka chem so hu no ba bi no pese okoye no ho ade o ka kire me na nche se mfa sa ade e be chem yakoye me ja madwuma me ye edi echi na me ne koye ni am driver car na ba ko ni ekoye oba ye ho ade pa omba yo mbetena ye ni me nua betu kwan ni ade nyina minim oba yale ya waka ni nyina so minim kodu ba bia na msa ho kire brem kura no edu ba bi ma me nua da very o ka chem se bla na de ni ebedi kura den nti boa me sabe na oba no ba bi oda no so no na edenti alpa bi am ta try so kwa ko na ka min 750 cedis na me ko bo me ra ma me fa ko ma no ono yale me ne wo de ye ho odin ye betumi adidi me ne nkolai na me de ko ma me nue nsema me nue na ka nyina de ebesi manim abribi me nue bra na obaida bishop de wa edu ho ofre me bom amani edu masada no me shede mu sui papa was bra me ko to de abla me yere but on the way going on from say tank bia be hwe ase e me jade mu a edare nti obi a tra se obeyi ne yarefo je me papa de incident na me dim de kana me jade ne to na me ko ta me yere no
saa mede ne kɔ nyinaa na ɔno mu sɛ nea wayɛ nti mede ne kɔ ne na baako twi fam saa na sɛde piotokura bi nhyɛ me yere ɛna ɔhyɛ n'akyi a mede ne kɔ nti berɛ a mekɔyi ne sii baabi no ne mu sɛ saa me yere ho da so nam sɛ berɛ a wɔyere nkwa na wɔpere okay yɛntwitwa ne nyinaa so ɛ da koro bi me nua bɛbɔ me amanneɛ sɛ ne yere ɔne ne yere sɔfoɔ asɛm bi ho ne adeade nti no ɔpɛ sɛ ɔgyae ɔne ɔbaa na ahwɛ ɔmu ntumi ntena no ɔbaa no aka kyerɛ no sɛ ɔne deɛ wahwɛ ne yie a ɔbɛma obi adi no nti ɔkae nam ka kyerɛ no sɛ me nua na mani inspector bi wɔ adwuma mu ɔno ɔsɛ biribi saa na ɛlu stock ebi a yɛawɔle mu nkekawa nti gya akyire di nti ɔkaa saa no na afei n'akyire no mu sɛ me nua ɔtu afiri fie hɔ ɛmsɛ sɛ akɔsi no adɛn ɔsɛ ɔbaa no apam me afiri fie hɔ ɔsɛ ɔne yere apam no wapam me sɛ ɔntumi ne me ntena biom nti wafiri fie hɔ ɔbaa no sɛ wɔntumi ne ne ntena biom mepakyɛ ɔtwɛn ma me ketewaa bi wadaworo ma mempɛnkyerɛ mu mebrɛ no mepakyɛ o ɔyere sɛ wɔntumi ne wo ntena biom anaa wo na ɔka sɛ deɛ ɔbaa no yɛ nti sɛ wɔanyaeɛ a wanhwɛ a wobɛgye awadeɛ mepakyɛ memfiri hɔ no deɛ ɔno ana sɛ memfiri fie hɔ that very day anɔpa a wɔkɔ adwuma me nso deɛ ɔka kyerɛ me no ahyɛse na ɔbaeɛ deɛ ɔkaeɛ no sɛ ne yere kɔ sɔfo ɛberɛ nti neɛ nti bia ne yere kɔ sɔfoɔ bi hɔ ne adeade nti sɛ wɔanyae wɔkɔ deɛ wɔgyae no awadeɛ o sɛ awadeɛ no ɔnware biem deɛ ɔno ɔka kyerɛ me no no nti ma me mpakyɛ me nua bɛbɔ me amanneɛ no mantena so anɔpa tutuutu bi sɛ meyere ha na bɛkaeɛ a mene ne wɔdɔ paa sɛna mene me nua wɔdɔ metutu mirika anɔpa kɔtena ne nkyɛn ne yɛdi ho nkɔmmɔ gboro bɛyɛ hours meyere sɛ da nkɔmmɔ sɛ ebi a ɔmo nsa ntena ɔmo nsa tena no bɛyɛ fɛ because me mani afi kyɛn hana ne akwasi no ɔbɛyɛ sɛ da nti afei kɔbaa no saa no mehu sɛ asɛm no so kyɛn me nti me invite me papa no ahakwa mo steps yɛ ntumi mfo me invite me papa no ma papa ne ne yere efiri akɔkɛre na ɔmo bae na me invite me papa nso awɔ faase ɔno nso yɛ bona gay okay wo de me da ɔnso ne yere bae me yɛ kɔtena asɛm no so yɛ tena so kanya burubɛ 4 hours sanka wɔle ne bɛyɛ yie bata maka ba saa bɛn na wo nua yi pɛ deɛ ɔkaayɛ no wɔn na kan ba deɛ ɔkaayɛ no koraa no okay akura sɛ maka menwe nti me na meka asɛ megyae ba sɛ sɛ deɛ masan mɛsan tena nti na mo ka ne sɛ o bɛrima ne sɛ ɔno ana kai ɔbɛsan nti ɔba agye tum na ɔmo nsan tena na mepa kyerɛ yɛ kɔɛ na de me nua ɔde dwantoa na ɛkɔɛ the one present of me papa me ne yere ɔde dwantoa no sad na ɛda na ɔyɛ papa wɔ faase ne ne yere no ne mia meka ho me nua ɔde dwantoa na ɛkɔɛ nkotodwe gu fam kekra na ɔba ne se da ɔnti ase nti yɛ kan ya buru hours na hɔ no na kasa bi bɛwura mu sɛ ne ɔno ɔbɛyɛ ne papa se ɔyɛ manwerɛ hene ɛna ma menya adwum sɛ ei akamam so bi kasa ɔyɛ manwerɛ hene a na kyerɛ sɛ ɔhyɛ ɔhene pɔn bi ase ɔhene pɔn bi nso nim asɛm ka nti deɛ nti na ne manwerɛ hene sɛ ɔwɔ ha deɛ yɛngyae awɔle no mfɛ ma no na megyina m papa no mu nyinaa na meka kyerɛ nana papa no sɛ mo gyae ma werɛ hene no ɔgyam ɔpapa na papa okay nti mɛsrɛ m sɛ yɛka kɔduru anya yi no ɔno na ɔwoo ne ba na kraman nso n'ani adeɛ no ne wura ne yi n'anim dompe nti ɔno ara ne ne ba no nkasa ebia na awaleɛ no nyankopɔn bɛtɔ nsupa agu so ma n'aba so na papa no si yi oni ɛde sɔre na ɛm sɛ that was 26 July na ka birikito mama kɔmikuo mu mfa nteɛ yie nti 3 days time wɔ hɔ no na mebla ɛfrɛ me jo na m sɛ bra meba hɔ no wɔ fie no m sae na m sɛ adɛn na woba me hɔ yɛka saa na ɛyɛ awa mebrɛ no so ɛna ɔsɛ da brɛ frɛm sɛn yɛbɛnya hɔhoɔ mmienu bi nti ɔba me hɔ nti ahɔhoɔ no baɛ na kyerɛ sɛ yɛhanan ne nua mu mmarima mmienu na ɔmo firi bia ɔmo kurom mampɔnsɛn aba ɔmo ba na deɛ na ɔmo de ba ɔmo kuta snap ɛne ring sɛ hana papa na ɛde asoma no sɛ hana sɛ ɔntumi nwale bio nti ɔmo fam bɛbu awale timogye mepakyɛ hɔ na me nua yi ɛfa phone ɛfrɛ hana papa sɛ papa sɛ ni na ɔma na wosoma ɔmo no mmerɛnti ɔmo de abɔ na ɛnokora na papa no sɛ ane sɛ hɔ no mpo na mema nim sɛ mpɛmpɛn so bɛdi si ni anka ɔmo yɛ biribi anka ma recording se kɔm but me papa no ne ne yere no baeɛ no deɛ metwa video ɛna ɔde kawa no so ne ade no baeɛ nso akwasi nso twa video nti akwasi gyee okay medase to wɔgye sɛ nsa ba ne agye deɛ anakyɛ sɛ awareɛ no agu mepakyɛ wɔ ne decision sɛ ɔgyae bibia manaka ɔbaa ne mfa no mofoa so anaasɛ sɛn ma me mepakyɛw me wɔ pani bi a mempɛ sɛ mabɔ ne din wɔ boase
ɔno na edu anɔpa na ɔbɛkɔ adwuma amanfoɔ salai no ama obiara chop money ɔno kura wɔwu agya na agyapadeɛ hɔ nti after all ɔbaa no ɔno na ɔgye ne plot ɛna at the same time sɛ wohwɛ no ma ne ti apɔ koraa no ɛnyɛ deɛ ɔno na ada na katua wo so katua no no nti na anka me nko ade anka dan no ɛnka ho hwee nyame na ɔde ma nyame na ɔgye ebi kura mpa no nyame bɛhyɛ ne ho nnwuma mu osi ne akyi sei nti mbra na ɔde ba ada na nka sɛ ɔde ba ha so ɔbɔ me amane sɛ ɔba ha no ɔba ha no ma kame ma ne ma ka sɛ onyai bibi amane nkyɛ no ntwa so ye ne atunufu bebre ɔno anim na danfo fitani me refi ne din kakra a ye nyina atunufu bebre sɛ ma bat nti sɛ wa sɛ deɛ wafoa mo deɛ no so a wabrɛ ɔbaa no wate apɔ wabrɛ ɔbaa no ɔbaa no anya baabi ada na sɛ nnɛ ɔsɛ wayi ne baako ama na ɔde akyɛ no wɔtiifoɔ nyinaa baabi bia wo a wotiei no ɛha ɛyɛ Omi Herbal Clinic a yɛasoɛyɛ no Accra a yɛwɔ Awudome runabout ɛna Kumase nso so yɛwɔ Ebua Kwase Paase enyarewa bebree na Awurade ɛfa me so ɛsa ɛno nti mepatwo sɛ wotie me saa bere nko ade a na sɛ wo yare to fa saa no awie no ye bisa questions no de akɔyɛ nim nti wobetumi de WhatsApp message aba na normal message bra twumade ekoso no na ye kenkan fama na no menya course bebree ɛde efiri Obuase Akaporiso omo hwɛ ye me wo fie no nkrofo send me message a we kan de wenim fo ba ne ho we nso kan de onim fa ba ma ne ho na me se matene nyina ba me fa nya adwuma matene nyina gwi a me wa matene nyina so me fa nya adwuma ebia na wo ben ma no wo hyɛ da afre me ebia na wo nso wo ben ba no na wo so hyɛ da afre me enti de mo kan nyina mate na mabɔ agu okay nti de edi nkan ya me bisa ima wo na odi nkan de asɛm ne bae enti ba me ni nkan mi sa wo say first question say wadama ebra wo ka kire wo bayi say onkonkogye 6500 no me pa cho be page mu because what did you ademo dodo 6500 no emfri o ma me ho no o ma hana etiase yese sika no na wo de koto asase esi wo fie me pa cho ane kwa be so na fa ka kire no edi na si ya ma o ka se won konkogye se sika no ba cho na wodi nkan a show me say baby a ono akwa akoduru ni enti ema me enko starting free by for yenke edrimum ye wie no a na obi akọ ne kura ase no akoye bi am so okay ene me kura me di sika sei akoto me ma me keto ho wa amanchem de za na tie de a ene na kokogye ye no na me frɛ me ma me ne say me yere ba ho abagye sai sika ne enti mo nto asase no mo nto o ka kire o ma me se mo nto asase na me yere ba ho abagye sika enti o ka kire wo ma me die enti a wo yere bagye sika no o ka no kura kire no me ba cha obi sa me se me disika na ikoye de me nka sa groja na me se o bibia betima sinton de wonya abotrema me nkoduru nwi ansa won fa sika na ma oba no na che sa bra na wonya nko Dubai na wo Ghana me ba cha ane ei akwasi me nya nko intime kono ya fa number no amede to so no ne bɔ modern to anamo ne watifu nyina baby bia wa wutie no ɛha ɛyɛ Omi Herbal Clinic a yasoɛyɛ no Accra yɛwɔ Awudome runabout ɛna Kumase nso so yɛwɔ Ebua Kwase Paase enyarewa bebree na Awurade ɛfa me so ɛsa ɛno nti mepatwo sɛ wutie me saa bere nko ade a na sɛ wo yare a fa number no amede to so no ne bɔ modern to anamo ne bra na Awurade nso so yɛbɔ yade so nko ade a na Awurade mfa me so ɛmoa ebia wutie me wo animu haw ani no da bia metena fidie so a meka sɛ ebifra ye won senchani bi wo ho a daadi e woni padua no emu ana ani no eso ene che se ani no ebifra obi wo ho a ohu ade se bo obi hu ade se nwusie obi wo ho ensuo taa nani no eso obi wo ho anani ne baako hunu baako nso so ehunu obi kura wo ho a ohwe light na nyankonton atwa light no ho ahia ana bulb no ho ahia ena obi kura wo ho a ohwe bulb abon se bulb no ehye ebo emu ena obi kura nso wo ho a se or driver a ubo one side driving no wo hia car foforo na se ya nwumra light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wono anka se hu ni se nani no enye entime enye kane a enye light enso no de driver dako
da koro bit my order bonne nti se wo sa hawo no ene de mambo bo so nyina no a fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo eno akire no obi kura wo ha ete esi nani baako eso ɛna obi nso so wɔ hɔ a n'ani fitaa no fitaa foforo bi aba so a ɛtene bɛtuntum ne so ɛna obi nso kura wɔ hɔ a n'ani no baako nso so ehunu mesrɛw sɛ ɔtenatena ho a wɔ ho baako na edum no a ehunu no ɛbɛba abɛka de ehunu no ama w'ani no mienu nyinaa no efra ɛno nti mesrɛw fa me number no frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa wo me number no ɛyɛ 0550 57 57 00 75 0550 57 00 75 and 0594 87 39 69 0594 87 39 69 intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre saa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke saa line no intimi mi kasa wi a na mafrɛ na me ne makasa na aye kama eno akire no eni no obi wo hɔ a nani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsuo ana obi kura nso so hɔ a nani no so obi firi akire eba a obehunu sɛ obi na eba ne nipa ne hyɛ atade kɔkɔɔ anaasɛ atade tuntum na nso so sɛ nipa no amɛ no a onhunu sɛ ɛyɛ kofi anaasɛ ɛyɛ afia mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo anya saa emfofo ebetima dan wo kwae anesa nso a wani no ebetima adum anaasɛ afira koraa and watch no obu ho aya na say the entintan pa exercise sanani ne eso no asa the entintan say sanani ne eso no mesrew fa number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa eno achi no obu ho akompo ehye ne minimu mesrew se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan say se kompo ne hye o minimu na se woni sika enha ho kra eno an say de obeba ha uba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na ka se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma nku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane mfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na wotwe mienu achi sa bra betena afidie su na yanhwe se kompo no aduro na me de che wo na ma anye wo kapre no ewo ho anase ni ho wo hawo ni bi wo ho a wo ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se so de wo ni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa kamera ni nsus na ahwefo ne atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia wo nkan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia na wa fa me number na framba na man de majuska so wo ba maso ye ho ne dia majuska wadi ase me pese nipa hunu se aduro ni wo ho wadi ase me pese Ghana fo hunu di wo mimu enu de se wutie me na so woni ska dia wo ba ha me hwa achew me nyu peso na se wo fere se obeba ha mama fo hunu dia eno ne die wo ba maso ene ne me fa ncho na de tie se ekon na se kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada o mahunu entidi enti na wo ma na yemfa yentwa na wati ase na yenhwe wo na ho nto eno achi nse wutie me na se fibroid eda wo yem kompo kra e ko na fibroid eda wo yem asma hawo odofo fa me number ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa me pa cho me number no so fra na se yemfa once Akoma FM no emanfo tie emanfo hwe line e busy akoso wangasa line e busy dada enti se nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de
kɔsoa ne frɛ sɛ yɛbɛfa sɛ na wɔtwe koraa na adeɛ ɔde bɛnyame a kɔsoa ne frɛ enyae ɛfrɛ me number no ɛyɛ 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wotie mi stroke ɛde wato fam tim wogye wo ho a ɛnyɛ obi wɔ hɔ a stroke no gye sɛ ɔbɔ ne diaper ansa na otimi anante obi wɔ hɔ a stroke no ama sɛ bi mesɛ meka na no akyea ama wɔntimi nya ne ho hwee kyɛ sɛ ɔntimi mpie koraa ɛka makoma wei deɛ nka makoma sɛ menhwɛ nkyɛ ɛka makoma ada a metena ha ɛbɛka makoma no nso mɛhwɛ enipa mmienu ɛna akye mɛhwɛ ɔbaa baako bɛɛma baako na ma make sure sɛ wɔn mu nso fie kɔ wɔn anim a wɔn mu niska ɛnu nti sɛ wotie me na sɛ de menya mɛhwɛ no ne nkyɛn sɛ wotie me na sɛ stroke ni bi de wato fam tim ogye wo ho ɛnyɛ ɛmanfo atwa wabɛ a fa me number ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo omi Herbal clinic ya so yɛ no Accra yewo awudome runabout Kumase nso so no yewo ebuakwa sepase ene yewo me pacho Accra no ye masa o ba yebuki ansane aba yebuki ansane aba me pamcho mo a last week mo ba ye no a mo mu ki esama mo ba afie no mo fa nkyeme me betena afidie so no me ka se ye mu ki na se wo ba mesa mo tu ka akọ me sero de maka no saa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa menum asem no so no me de ye adwuma endi se wo ba Accra na wa frɛ no mabukiu ansa na watimi aba se yanso so no se Kumase ha se ne de da bia wutimi ba afei so se wo pɛ eba e de ato na so a wo pɛ eba e de ato na so a wo ba awurade e be fa me so aboa eno akire no obi wo ho a wode ne na si fom a na ne na ho hyehye no obi wo ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sansenchani we se no so onya pressure any diabetes a di stroke yade no eba me pacho pa tie nie obi wo ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no saa de no di stroke ba ene obi nso so wo ho a ne na ho hyehye ndi se de wode ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so di stroke eba eno achi no wa wo ba Accra entimi nante me pacho tie nie wa wo ba Accra no ontimi enante wo pressure ne bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obi wo ho a otwa me pacho pa tie nie obi wo ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bia yabo yade bi so ana yade bi ha wo chiri me pacho tie nie na se wuntimi ma o me Herbal clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de wuntimi ma me de aduro no bi bɛbrɛw na se me de aduro no nso brɛw a me ni kan nyi usika ansa medical de aduro na brɛw se wo nsa kan aduro no wia na de misika abrɛ me na se wo amanone de a me pacho pati nie medical aji usika no ansa wo amanone a medical aji usika ansa na afa amanone fo no nso so a mo asan di sika aba mu no ni nyamaaye no me pacho mo nkama koma ntomo yam ebeba dodo me pacho me number no 0550 57 75 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so Akoma 87.9 FM me opportunity ugu menu ma so me nuanom frame free America ne Australia oba be ma ne say ohia bibia wogitu ohia bibia anasa wo de wususu se ne wa yede ma wo no wo ma ne bibi yo pen wonka de be ma no na mso me de so akudi no wo no mso asa de aka wo de be ka bebre be ma waja ya che wo free wakoma mu nyina ja ya che na conditions bi da ho about your conditions be any home with your channel. Me kai say wo se so ogitu mu say 10,000 no. Wo de ma no a any home with your channel. Enti wo de papers na ma me. About your ane. Wo de bibi a che. Bia nhwe me de paper na ma me 87.9 Marcos. Dan no me nka ho asem bio. We firi makoma mu. Me de a che, me de amahana. Ono ane de ampo, de on de omfa. Wo koye bibi wa kira na. Me ba cho there be mpanimfo a mo wo efia ha me di nyame da mo ase me ba ye kwan am fo so mo je me so
Odi ya no free wakuma mu e ya adwuma free wakuma mu. Yeah, free wakuma mu me ba tan. Na me ka so se oji to be 10,000 o de ma no dia. Free mi mu. Unkoye bibia wa jiri efiri wo mu wagyae ni nyina ti wo de krata na mame se me mfa ma no e pa cho fa se me se mame hwe so betimi agye 87.9 Kumasi. Papa na se yankoye krata bi tawu me pa cho yankoye de dinka me dinka na kasa na mo se be ya china biom ya nsan to asem wo so na krata be dinka to yankoye de krata anka me de aka me kwanka ye mo krata bi nto so se asem na ba ye no fira akosi na fina kuma mu se ya hwehwe mu o edan yo odi acheche Mr. Bafun point de ni sika ni na dan wa wu okay okay mpacho mo ntwa me kakra bi wadawroma eni de kwa nso ma me mo ntwa me kakra bi na me bre na abedwafo mfa kakra no na china ye be se ya ba so kra na ansana me pacho you mo de mo ntwa me kakra bi no 87.9 ima mo ntwa me ma me nkwansa okay Pastor Julius Ako right enchete for inana my team for akwaba so for the power patraba utie empanya misham ma edanya me ase se yenua ate ase no kwase me se asem ye sha ase nyina no inconsistencies bebre wom e won kasem so trust is very difficult pa say wo gie di say asem break no very difficult pa now aside say brother no inconsistencies on the kasem or can we now achana na asada na Akoma FM 87.9 on so ye so na normally because aware na ye ware no ma you see a matter no was a problem as ye ne be ma hia ne ye do be ma na as ye tin adwuma we wan kasa wo japade a waye o ti se be ma no kra ba be so na so be support o kwan bi so na o fi say ni sika ode ba so na bibia ma ye say ye nkrata because first na you bu ye ni gu sa na ma no so no ye hu sa amoa ye me de bia me ka me say those days na ye keka ne na radio ma ye ntini ye ntie no even though me admit say na esi na radio ni di at ma but the radio nti Akoma FM ya wo ti asem foforo enti free bra radio ba ya de bia ye kan no o tna wo say sa afom so na me hu say wona wo pa ba na de abo ti ma mesre o mi ru na ye de nyame ase say was wo ja che because we can check la bed pa ayo ba na japa ana wa ba so won so kra na achi ni e won do so eno kra won ne dia wa ja se na wo so wa de na go na so wa ja na ache me de mi bia na ma bia na se no wa ja che sa na be kwata kra na kra sa ose won je ya eno na me ma Ismail video no han ose won je hwe enka sakra no de shebu na nke oba na ka so won ka ne bia ose won nye hwe odi bibi a che anadwe mama no nko no hoju maka kran sa no me dia wa we hwe ko ni obi be ko obi hu on shut down on the shine is for one brushing consequence enfa ma enfa no for tunufo me dey 1240 no be sambe mu because we dey ntimi anya we kra dey ntimi anya 1240 nti bo wa pepe ne dey ba ko na tu me dey ma ko memfoa ne so say wasi wo dey che no e wo de SSC wa chi no enfra komam ye aka wa bom o de kakra shemu enfra komam o de kakra shemu enti aware na wo ba ye no yare bedi kan wa aware anim enti o sese wo hia no no ono wa nya ne saa wo ma ko me so o de enti de bua ne se oba no ewurade Yesu ya time nti na me nkama ya because ya ke be because o ka so de atenti na ye din sa no nti o dia because anyare dia yawde wo mu yawde wo na oba no ko me say oba no dia ne ho ye mahi nyina ne say hwe woni wo baba ma 20 years wan gan ran what do you can tell us say me ba me ya me ne tie wo jeje me or ha me etu o se me ko ya pepese ma no sabre ni apamo ano that time ni apamo ano oba chama ni bi o ma no o ma ni bi o bo baje o chama ni bi
ɔkyerɛ nyame yɛ adoma ɛno nti yɛbɛ nyina yɛnyina deɛ yɛbɛ yɛmfa clinic no doctor 3 days sɔfo rasta kyɛ sɛ wa bin ya sɛ ni yadeɛ no mesrɛ wo adafa ma me papa ne wo ba no ɛnɛ wɔhyɛ spɛs ansa no wɔtumi akenka adeɛ no bɔmmɔde afa no kɔ ɛnyɛ no nkɔ yadeɛ nka yɛ nyinaa no wɔsa ɛwɔ kwada so kumase kwada so dwena ase wɔbɛ main market no dɔm ahenkuro wɔbɛ Ebenezer preschool saa nso ɛna abɛfrɛ 0541 565199 0541 565199 time time ɔsɛ yɛde brato yɛde no so ba ne wia yadeɛ bɛkɔ time HH ne ne mesha ne capsules no so deɛ ɛne ebisi immune system no na mu san yadeɛ nyinaa nso bɛkɔ frɛ 0244417669 0244417669 ene wobɛsi dan na ayɛ fa agye sɛ wode marble stones ɛhyehyɛ dan no yɛwɔ deɛ ɛyɛ mɔtɔ yɛwɔ deɛ ɛyɛ rɛrɛ yɛwɔ deɛ ɛyɛ shiny yɛwɔ mu different colors nti wopɛ ne deɛ ɛfɛ deɛ fa ɛyɛ Trends Ventures hɔ ɛna wokɔ obi a wosi dan bia no wo dream house no bɔ mmɔden asɛ wode Trends Ventures for marble stones no ɛna ene wode ɛbɛyɛ na yɛde gu kaa mu a na afei yɛde akɔgya wɔ baabi a wowɔ biara yɛdura ansa ne yɛagye sika bɔ mmɔden no frɛ 0240 708400 0240 708400 agbodwo Herbal clinic nso ɛwɔ na mfidie akɛseɛ yɛde ɛsa yadeɛ nyina da ɛwɔ nti wo yadeɛ no sɛdeɛ tie bia no afidie no bɛkyerɛ me yɛtuaseɛ ɛde ama wo kumase yɛwɔ de kyɛm so me 5 old insurance office junction hɔ frɛ 055 34177752 055 34177752 na kyɛ sɛ nso yadeɛ no kɔ World Vision Ghana ne Vision Far Ghana sɛ ɛnɛyi wɔnom ɛma abɔseɛ nti so obi frɛ no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔfrɛfiri hɔ a na ɔyɛ adwuma hɔ mbɛma abɔseɛ a sinehu wodi n'akyi a yɛ skame wo ano no sɔfo rɛkɔ Herbal Center nso ɛkora se doctor onim yadeɛ bi ɛnkyene so nti wodo yadeɛ bɛkɔ sɔfo rɛkɔ Herbal Center hɔ na mmom no kɔtɔ rɛkɔ Herbal mixture nom na ɛntutu yadeɛ asɛma 0248 672271 0248 672271 wodi hyia bi afiri mu a mesrɛ wada ɛyɛ ho plan ne nyinaa goso afiri no ahom wɔn ɛbɛhwɛ ɛyɛ no ho plan ne nyinaa na afei wayɛ ɛde ama ɛno nti fa kɔda wɔn mu na biribi ankɔ so asafo yɛ bɛn labor yɛ ne koko bɔ de dan no hwɛ ne mu bisa ankalato frɛ 0243 737457 0243 737457 gospel funeral home for where you know bibi akwadai wonum na Triforce Enterprise and so a home of quality electrical appliances in a soap freezer refrigerators oven microwave washing machines blender rice cooker and afe enema would running in ada Mr. Wada woman when a papa Triforce Enterprise ko na koto woni ema no ehwo na ukoto afebod de tia ne tia sentem eja enfem ba bia wo bia no frɛ won mu a de wunya no wo beyi na afe wo de sika mu abro wa wo kwadu so akoto de enko ba bia say mako say a Triforce frɛ 0246 004826 0246 004826 yakwa homa so Mr. Wada o hwɛ ye ne a ɛyɛ adwom o TV set no ansa na wafrɛ na wone yɛn akasa sɛbɛyɛ yɛbɛtumi akɔ wano kama ɛno nti wobɛfrɛ ɛyɛ 0243 114497 0243 114497 na kae mu sɛ ɛyɛ shize na ama me nwedi ahyɛ na watwi mu wɔno anso na ayɛ me makeup we kama wopɛ makeup anaasɛ wopɛ nwi papa deɛ ɔde woyɛ wedding engagement wode kɔto bɛdi obi program no invite no wopɛ sɛ ɔho yɛ fa bɔmmɔde abɔwura shiz wɔwɔ ɛyɛ Kumasi Sports Stadium ha yada wɔne Unity Oil ɛna ɛdi ɛnhwɛ ne mu Mr. Wada yɛpɛ work and pay obi ɔbɛpam weeks ɛne ahodoɔ na akyɛ sɛ ɔno nso yɛtua ne ka work and pay yɛtua wo ka papa she's nso deɛ ɛne ɔka sɛ wɔtua wo ka na ɔtua wo ka papa yɛpɛ obi a wɔ Kumasi ya work and pay wopɛ nwi work and pay wo sɛ wo nso pɛ sɛ ɔde wo ba kɔsua adwuma wo number ne ne frɛ no sisi a 0249 155 776 0249 155 776 0249 155 776 na she's in common within the baby akasa free. Hello Marcos, ya sema maabla mkasasi ya me pa chawo ba manu swanya abia kakala tamana sister na yari nyina mame entire maka se eya amamu ntie mu ho within the baby akasa free nekwa mini aba papa bi nekwa me wafa kwa ata papa mini aba masomo asante mapon ko fi ase no tako mini aba mini aba ma no mini ne ya ade won fan che no sebi wu ya woni di obenya
a futu sem at the Maye, our left one. It is all your Bema now, what they know by night Japadia. No customer went to the cross or somewhere, and you mean you and yet, when you are bound to now walk forward, the other Bema in Japadia. No, see, mommy, went to the fast or and yet, just show on Papa more young say, our dear, and I say, our dear, no me. Did you have them on fire? Would you have some time? Now for the Bianca, Medal Papa. Our dear, yes, Santrofianoma, Uja, no Astradia, Ufa Monsieur, Udin be a cassette. Okay. Hello, we didn't baby akasa free. Mama be akosia papa dey. Oposi ni yo to bosi asunje nkan nka papa julo so be papa bi aneka la to so si do bram. Ebam. Mama mo fa kwata be se ka chambo bofo. Me dia contract wa maso me kupi. Ni je me ami boss. Fadi ya o che. Awo me. Ibu mo gene adisiani ade chido. Abi ya ye kan se bin producer. Be na bia so ani me. Obabi nka fenti no. E ja padie dia ma no. E kan happen. But upon in mamma also good no can be decent mamma she done it lenter. And that's a go beto so. No mo give me the same quantanso. Mamma mo ni na gen say. Say the other papa na ka o dia chebie. Dem papa ni che o dia che no. Me tie papa no say ni tirima. Because ade bia ni be anu dia chew. No ahono so no. Say bi bi wa tie ka no kwa ma. Mamma no be ya je bia. Say don pe bi intention papa no. Me da sipi. Na me on sha opi. Within the baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa. Oh, Kafra. When to me and so happy birthday and come out Ruby Steez or way Efrin Ebushia and then Adolfo in our Ruby Steez, the actual mamma no and happy birthday and call and famao. We didn't baby our kasa free. Hello, me kasa fike post. Akoma me so me sre me kakakra se. Ni abe man waya de. Na onua ba no onwu ni se papa na de na odi ache no emfiri ni mu eye wom eti mi sire mi ni aba ni se ommomodin ala ti se de papa ne kan no mpe bibi kakra no so nja owura no kwan na hu no kan no kra atem wechi me da say we dey ni ba bi akasa free Obo ko ye ba so a champion of highway se wa na abuju Wade, yeah, more party, I was up to Dale, Upri, Upri, Kamangri, and Satamango. Already, I did a best of what happens for a cab broker, which are penny brought one day. Sarabako, you were playing up a play union. Was there a great audio hall? Was on the pole? Was on the part? What I tell the crowd, Indian also, Peter, and Finna. More guys than a BBS. Be good for I do it with the Musha. I won't come out with an again. What day? That's papa. We didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Me kaseti as a man kasi. Papa yet you. Me pacho. Papa na semunu a oka. Also the ache. E say abidwafo na ehia no eti ate say o de ache. Enti o de ache no omunya no. So what you say? Obi to me sit down at the chair or bar. So what you say? If I tell you, make a note, I say. Hello. Papa, me da say, we didn't baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa free. Your friend Benjamin. Benjamin, yes, yes. But some program Chena Panadia channel dear. Chena Panadia channel meaning say and no cool. Then so Obama was so big because you see an Omayama where I do. As you say, Uba Waro about Obama better now and Obama say Obama walk so far as I did the normal wedding. Maybe give them in time and say, my Japadi or Japadi no so check no banana. Yeah, me that say, pa. So, we didn't baby akasa free. So, if see a crack, Marco, are you calling me Juma Moye? And the old say, said Oka say, what they are there no acheno. No quarry.
Yo, me pacho me da se pa. We didn't baby akasa free. Hello, mama ko. Ya mama, ya ko me braso na otwa to okra. Yo, pacho ma jo, why I dey to no juma pa ho de da ma se bi. Ye mi aba no. So o he de dem na ya ma. So se dem na wa show ya yo bibi eni die. Don't so da. On san so ni che. Na onde bi nye na ye mi ada na. Me so me da se papa aha ena ye demo AC me dey in the Marcos program no Akoma mu nsem wa Akoma 87.9 FM ena fe wo hwen so ewo Onua TV wo dia na on so dia ba se de yesi aka no ya na yetu hu anamo no sa pepepe ena ye be ye no ye wo kuma se askwa ye ne mo no ene hwe ni mu ya demase akramo amamumo eniti ABA Herbal Center. Maniswa da ho.